Yewukiada. We are transmitting live from our national studios here. Ekuya Frakoma, precisely Achimabo in the eastern region. By the kind courtesy www.ahenkanfmonline.com. My tuning, Modern Ghana, Zaino Radio app, Ghana Waves app, all on the Google Play Store, the App Store. We networking the globe. Baby, I will be able to meet you. Na ye kwe ni musa. For and on behalf of the team, Udi Ahenkan Kwame Yaboa, Adwuma Hene Kofi Mensah, Kobe K, Billy Man, Oframi Obowoba, Ofori Amanfon Anopain so, Yedi Asada de Kodi Amoti Asifu Nyankopono. Ene pe ene yekoda ya de achien Anopay. Techremada bodwuma muja edi mu efrusane ya nto yentua ya nya ho adwuma na emum ode adom ache yenkwa ani ntina wo se yede so aseda ma ne din kronkron na Anopay ye ne abusua o my Ghana tiefo Anopay de ye ka kire nyankopon ne saseda nyina ye de ya ye koda ye na ya nsori anka obisafo ene hwan nanso aye ne pe Anopay se nyane ye de ya ka atiasefo ho ahoden wo ho techremada bodwem moje die mu afusane ye dia obonefo susu hihye ye nyina no awurade ama no atonsuom nea osusu hihye ye nyina no awurade ama ne nyina aye enkwasiasem ye da so tiase techremada abodwem moje die mu afusane ye yenko a ye ne abusua santen omo asem to omo ato yen omo a omo didi ema ye bidie omo a ye nso ye didi ema omo bidi Anopay ye nyina hoden wo ho ye da so tenkwamu a ne ye ka kire ye nyankopon ne se aseda nyina ye ne dia enase nyina ye ne dia afa ye jayen akonia badie yen anamontu a ye ba betu ne no ye jani nyina de hye onyankopon ne nsa se na domini ne humo bronye kese mfama yen ye be ye musuo esan amane ka akwanhia yareda ho mpetuo mehu yanka aban amane awurade nyini nyina mfiri enso ne dai afei ye tonsa de afre no se ommedi hene ewe ya brabom ene ye tonsa afre no se omra be ya brabo no emu fapem kese omra be ya brabo no so twiasebo na nkonimdie nya yende a onkan ye ho onomomo aye yakoni abedie mu nyina ene dai ewe Yesu Kristo dinimo nia okoton awurade ntira ni mu nkyere no adrobafo a womde omfidie di ato ha nyina da awurade ntina ni mu fa nkyere saafo ni nyina afei yesire nyame pa so onkoso enhyira wo amaye kwan kamu.com adwuma-adwuma.com baby amaye kwan.com yedase yesire nyampa senenso onhyira wo na onka wo ho wadi ye nyina mu obeye nkodimudifo ewe Yesu Kristo dinemo amen Eba cho ewie bobrensem se di bisia kone demu no wadaro ma yemfanto aso mfama oseme nkanche osa Anopay ya de a ewie mu te Anopay ya ama awia no ate asimu abontentententententem a enye asenketo a o kire se awia no be ye dene efri non dubrem ho eko duba ko prem to bre ho awia bremu no an kokosi no miensa no o kire se awia no be ye den papa eniti ya na wa hye ne nso e de amame na o kire se be ye saa de akwakwa kosi no nsia ebrem ne mum awia ne be kwakoda nti ewiem bedwo kakra free no nan nunum eho ede kro no eniti ya na wa hye ne nso e de amame me twa akwa akiri na mabode tofa de amawa o se me kan kire wo se Anopay ya awia ne yi ne ti na ate asim anante mu abo amane ho ato no na fei free non miensa no nan ho ekro no o kire se ewiem bedwo eya na wa hye ne nso e de amame ensuo no kamia akwa se ate ya ne sa eniti upia no apichinya kakra na de asi uti so awia na ebo nansen no sene ya itimi egu ni pachimpire no enya asenketwa awia no etisi wawa mu na ebo abeka so no wo manso bi a wo twe eniti ya na won so wahwe sede be ya obetoto ho yie ene yade no
etitare haban so wan hwe ya na onsoso wakwa konya amane nti mo ani na ho na mo apomuden eho enhia wo once again ofre me obowo ba ofori amanfo afei na ade fidi na to ha no mo a eye maache ebre na so free sabre ekopem se anopa nondu ebebo ne de ahobrasiem ye ne wotena na yatwe wadwen de asi enema ahodo a ekoso o my Ghana ha ensama ahodo a esisie nia ekotwi bo breman de ahinta odoma nkoma ene kurotwi amansan badwusem ne yedi kandi tie no eno ne yakekere ne se mamponhene abomu pompom fe yibigya ahwe ho se bayi kukuo e de amawo ene okuada anopai maache yensan mu akwaba Ghana adisie obuoba ofore amanfo emamo ache edeba ahenkan 93.3 FM Jeremiah chapter 1 verse 19. Osina wani obedi akọ nanso wori ntumi frisa mi awurade me ka wo ho na me chew na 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 Ensulo be strong and courageous. Kuko wenim. Asudai, Senia, Sana, Medi Wachida. Be strong and courageous. And Shabekuman and Nifa. Ghana adisie obuoba ofore amanfo emamo ache edeba ahenkan 93.3 FM Senia Sana. It is never too late for God to bless you. And catch it, say Radin Yankopon. Bishirao. Nanya waka biano or the brennan none de na de. And in Tia Memu de be a metanasi, I'm a catcher of senior botre. Now so a would a day or one jumpa. Tea, say Endra Otis, say Quaya Biamobi, a quentu punubia biamobi, our rear punubia biamobi, I are a sapuno a biamobi. Sendra wote ye dia e de na jitum se sa nyankopon no a oye nsenkyerene ma dansidie epie nkrofo abrabom enra no oda so aye nyame a onsesan ye onwu ne ho animu ase da nyame no abresi no begu ne ho animu ase e ya abotre. It is never too late for him to bless you. Enka chire kra se urade obehirawo enenso ye de bi ka ho ye kenkan Maku asempa no eno ne ye kenkan ede amount Mark chapter 10 Mark chapter 10
Ye kinkai verse 27. Verse 27. And I know na Yesu Christo. Yesu ba watching you oye adwuma. Oye adwuma pa. Na nanti mu onu ano okodru baabi ana nkomo ekoso. Listen, abrabo no nkomo ekoso wo baabi. Enkomo ekoso ewa adwuma nim, enkomo ekoso wo afuo nim, enkomo ekoso aware nim, enkomo ekoso wo baabi awo bia, enkomo ekoso. Odru ho no mu enkomo ekoso ankrofo kire o mu adwene ankrofo kire se we de emfa no. Tie de ekoso wo ho no mu o say Mark chapter 10 verse 27. And Jesus looking upon them said, with men it is impossible, but not with God. For with God all things are possible. Wante. Yes, I'm favorable for you. And Jesus looking upon them said, na Yesu Kristo share won no o kan say nipa famu de ababa wa we oware a enyeye because ye hunu ni say waduru ni monopause stage nipa famu ne de yes say abusuan we no omo busuan ni bie ne won mo wa aburuchire eni nti aburuchire akwantu a ye kan nya de bi betimi apie firi wo mo abrabom Yesu tena ase no wo hwe wo mu din ena na sa nkomo no ekoso. Enka chiri se radi be chira wate tie hai na asem o kan ye ne se nipa famu die entumi nya ho na enye onyankopon afam efiri se onyankopon afamu die nioma nyina betumi ayeye anopa di o tie me one me nkan onyankopon afamu die yamfa no 11 onyankopon afamu die nioma nyina betumi ayeye Marko asempa eti aduonu eti edu enyimu aduonu enson no eno na eguso ayeka ho asem no. It is never too late. It is not too late for God to bless you. Madam, engage you. Hwe. Eyo say impossible on. Enipa fam de impossible. Enipa fam impossible. Because o present situation, you know, and ma wo kwan ma wo ndrimi big. Enti odifo bi aka kyerɛw waka hintasema kyerɛw sɛ onyankopɔn abie nani na ohunu sɛ wo afi 2023 ɛyɛ wafi afi 2023 awurade be hyiraw awurade be pagyaw awurade be yaw kɛseɛ nea ɔka kyerɛw sɛ nea awurade abie so amana hunu no onso ka kyerɛ me sɛ ɛda ne yɛdi amna ka bɛ sɛ aduasa nkron aduasa nwɔtwe na afi we ya woni nkonsa enti de odifo ne kan yɛ no baabi adre die aka chire baby adre de anya de bebam baby adre de wo ye den ware be ma no kwa wunya nhia bi adifo no so ka kire wo sa afi wo mu hunu se wo be ware ntia ye wo sa aka chire adane nkomodie adane wonsam keka na semu a Bible ma ya te ase anopai ni se Yesu Kristo epie ho endra me ka kire wo se sa brabo ni mu ye dina Yesu pie ho se Yesu pie ho a ompie se waba hwemanim keke good to see you there be na mom se Yesu pie ho a odi enidaso na epie ho se Yesu pie ho a odi ayaresa na odi pie ho se Yesu pie ho a odi enhyira na pie ho anopa Yesu be pie wa brabom na nea wo wagye atum se baabi adrei de asai ye pe obi a ono no eji atum sampa baabi adrei de ono na brabo no enya de enema betimi akoyie ye pe obi a ono no ebetumi agi atum se ampa baabi ade na duro no asai ona Yesu pese o ka kire ne se enipa famu de Ghana fo afamu de atem dan fo afamu de ofo ase ayire bi wo mo afamu de atem so adurofo wo mo afamu de ate asefo so afamu de akinkansufo wo mo afamu de
kachire asene man so akroso wo mo afamu de saa de wo de bibi enye ye he nash yo wasene ono afamu de wo ye nipa o se wo de ye hwe ya enye ye but onyankopon a wo no ne boss ro ne asase enimu niema nyina ese de wo ka fa wo ho afi mu emfa ho sa aka na kakra bia ma afena kwa wieye ono na famu de eniema nyina betumi ayeye enka akire driver unji nkrofo ka de bia o ebia sisi ya no se ubu nkompon na ukokwohwe wo bank account mu a hwinam enitime ka tira se wo beto ka no me ka wo gisu keke amen but won se da ni gidie se bebam but anopai I have come to tell you I carry a message of hope. I carry a message of positivity. I carry a message of life transformation. And the message is that with men, it is impossible for you to break through. Unze busiano ye wo bari ya bi wo hono aye miriki. E man e wo hu ni nyina bon one nice girls o. But omu nyina bon one na enya de awo obetimi akọ animu abrabonim. Ababa wa bia sorry. E wa busunya kro no amu. E no wo kan kire ne ho se meme ya se wa abre so de. Enya de a meye bon one ansa na maware. Metsena ase na makra me ho matwen na yede sikampati abehye me nsa ansa na mawo o kan ne saa no enkofo so enya de ebeyeye because abusuan we de age se oye bon one ansa but anopai I have come to tell you with men it is impossible, not with God. Why? Because with God all things are possible. Na Yesu hwew Yesu tie dia wo ka no na wagye atum sampa uye ni penti na wo kasa saa enha no na mmom awurade nyankopon afamu die enioma nyina betumi ayeye yare ya atia to so yi a utwa wani entwa yi enipa afamu die ohunu ne se ye won nsama ase na wu sanse niema nyina asei oye dan ya yare yi aye yare wu edo beko. But I have come to tell you, I have come with a message, and the message is purposely for you. Asɛm no yɛ wo dea na asɛm no wɔsɛ menka nkyerɛ wo sɛ enipa afamu deɛ adwuma no wobie ɔbrono no so ɛnyɛ ye but awurade nyankopɔn afamu wobɛbie ɔbrono no so na wasan bie branches yaka ho enipa afamu deɛ abusua no mu ware ɛnyɛ ye but wo ɛnam sɛ wo awurade afa because you are on the Lord's side wobɛware wobɛwo ɔmane bɛyɛ ye hedan wo besi ayaresa beba akwantuo ne beba so adwuma no bɛyɛ anuonyam no nsa bɛka wo de na ne ado nsa besom ɛbɛyɛ nhyira onim de ntia esan sɛ onyankopɔn afamu de ɛnioma nyinaa betumi ayeye ɔfrɛ me ɔbo ba ofori amanfo ɛne de no so ha ne edi si onyankopɔn yɛ adom no ɔde yɛn kwa kyɛn ne a yɛbɛsan bɛtoa so ɔkyena ɛde ama wo na mmom yɛmpɛ sɛ ɔde hyɛ wo tirim ɛnɛ na wode nante fitia no pɛ kɔsi anwummerɛ ne sɛ Yesu ɛhwɛɛyɛ na ɔka sɛ enipa afamu deɛ ɛnyɛ ye na mmom nyɛ onyankopɔn afamu wode mu deɛ ntia san sɛ onyankopɔn afamu no enioma nyinaa betumi ayeye ni etwatoɔ no ene fa kɔbɔ bra sɛ onyankopɔn afamu deɛ enioma nyinaa betumi ayeye Awurade nka ho na ɔnte n'anim nkyerɛ wo kɔsoa ne nipa ntena somdwem yiwutirim
Dwuma bi a woyɛ bi afiri wakoma mu no wadwene mu nim die mu no nyansan mu yɛ ne yie na agya Nyankopɔn ɛne ɔba Nyankopɔn no nkronkron Nyankopɔn no ɛyere so kyerɛ so sɛdɛn sɛne wode wadwene mu fitaa ɛde yɛ dwuma de nante no wobɛhyira wo ɔngu w'ani mu ase na wo nso wobɛdi adanseɛ sports ɛyɛ up next ɔmo wie a yɛbɛsan aba na yɛbɛtoa so de ama wo. This is the moment we're waiting for. Ladies and gentlemen, it's sports time! Adesimamba Ghana Mambana no penso, Yamamu nyina kwa basurunku bio, Embra Ahenkan 93.3 so yatenase. The evidence-based sports presentation ena eba bijawi midin Eddie Joshua Company ejenim Yosef J Obetinenka afei abrantia ye friend Benny Tomauli ene Raymond Ashiteurat enso e produce show no na pa mi emphasize da Emma Jubilee Hospital Jubilee dan na meka kire ya Arabia AT2 bia na fabre na fia doctors na nurse fo a omunim adwuma no omunjina so ye enhwe wo yare wanyina into Arabia AT2 no bedan Jubilee a ye hwe etu ase ntempa so edi amount laboratory o hon tende no lab na pese o ya bepm na fe yembo o sa ekwan no eso pharmacy ne enso aba ebia opedro anom ade asa ho yare a bepm Jubilee Hospital e pharmacy na edro bia bi bonya bi enso ato ho antenatal care na aba de ma emma na omo afafuru no ebia nyinsan no unyo ha bi eso e de fa ho a bepm na fe doctors na nurse fo no omo ngina so enhwe na sa ha no yenso ano ntempa so emfa emma antenatal care no so ho de ma emma na ma wo awie no abatan na kora no ohwa ninyimu no enkoye begin chekere Jubilee Hospital na fe uba no so onyi engineer brane na bibia enko kama emfa emma mo theater ho ebia surgery bi anaso operation bi na pese o ya o de bedan ye edi amawa ekire enso ebedin maternity die ye bi enso ewe akache afi de ultrasound na afi electrocardiogram machine enso aba we ni scan bi abi ye twa bi enso edi amaw mama fafuro puse mu sakra no oyo ba na se bema anaso ha bi so edi fa ho no oba ye twa scan bi edi amaw mo amonya prostate mo amonya dunso mu yare no so mo mbre na afi scan mo betwa bi na mo se na yarewa no enso esi afa aye afi bibi kire wadwen so yare bi etetew ehye ho usuro ofere so bodi nkomo edi akire unua ebia ne oyade oni no kodi nkomo no echina ne dadwa so na obia nso eka bi Jubilee so bepem ya kache a ye kanso ni tadwa sembe dan ya ye hwe akan atu yare na se edi amount na echire ni fie enso aidin wani ina ohwade a onhu ade ne benwa onhu ewechire onhu o issues o wani ho a odi bedan ye hwe atu ase edi amount yo iconic na fidie ahyemu ma wani yare nyina no yede esan one time enso ama diabetes any hypertension for no so no ya de fira no pa bia no nchechire ekoso edi mamo dental clinic no enso aba mamo sen kaka ayemo sen mamo sen ayemo ya mampese mutu mampese mo hye mo sen nyina be pie ma ye be boam o sa ekwan so bu onso sen sen no obeso polish man be white nyina be pie mu o Jubilee Hospital a ye edi ama kama canteen wo ho nti so wo dwum o fie na pedua na pomni wom enso atwa didi a eno a ene Jubilee Hospital ye canteen so ba na se insurance ukita bia ye beji na ya hwe wo hwe chi akwan a odan babu road ya so Amantra bridge ne so honom eni wo number 0244 575799 0244 575799 and 0241 784645 na onie enso edi enkomo Festus Enterprise ema yemfie mu yadwuma mu enso aide ene uye bema eso mabusuafo eni ekafie leaks ahodo a ekoso no weekends edru a eso nso tena fie na onya bi na ohwe na adwojo ho na bibia ekokama edima afi ba no so no eda telenovelas ahodo no eso ohwe bi kola no so no cartoons ahodo enso ekoso enu tin so pe decoder eni eda ho decoder bebo adwuma edi amaode a kopiem of Festus Enterprise se Open Multi TV DSTV Star Times Canal Plus and as the AD Plus combo ni bidie ni nyina no
Festus Enterprise akachipe na oba obinya set that for terrestrial decoders eni eda honoma na se enya asem kutua ebia ope TV na opato Hisense Asano LG Samsung anase ne Nasco dia nyano bepie mu Festus Enterprise yemenya bi enso aton edi amount AC ebi aba eni office bi ina ubie school hospital anase ne ankran wofie na pese odi AC ebo den ma bepie mu Festus Enterprise akachi na fiema AC ebo adwuma pan ato na bibia enko kama enfama ye twama na afia san abe fixe edi amawa oha bia enso embechiri ebia enso de office da na mom fort aba ho a odi ebedan ya ye hwe enso asiesie kama edi amaw ma bibia enso akoye edi amaw ene hwe chi akonya na opposite Chumasi Sport imprempren de ye friend Nanes Palace honom ena obohuyen na ene yusan so eben show filling station ewo achim oda 0244 515 849 0244 515 849 and 0269 305 785 na oni Festus Enterprise enso edi enkomo wo mu adwuma ko omo so asen na the evidence based sports presentation no enso abrel ene anope. Yes, and I said, no pay information. Say, free back power Ghana Premier League Nandra. Outstanding game baku etu Ghana Kupiomana say Accra Lions etina fee eshe kana baku Emma Glorious Accra Heart to Folk and so yomo Ebon Academy nuna sisi table no de adane ama se Kupioma Adriana Stars egusu edikan ekute 21 points into Tamata Sumieno with 20 points Afribrikum Chelsea and so etosumi and 19 points Samates etoso and 9 with 17 and a Great Olympics abatosu enuma omo ekuta 16 points na Heart to Folk Endra omo din kunimno abatosu makumako enkron amukuta 15 point Kumasi Santoroko etosu edumiensa amusu ekuta 13 point na seono say NCT 16 position Legon Cities amu ekuta 12 point Bibiani Gold Stars etosu edunso amukuta 11 point NFA Hearts of Lions esu etwatwa one ekuta 7 points na game ba kwa ba so our Accra Sports no na ye Ghana Premier League no match day 11 na eba so Kofi di kan catch us Heart to Folk omo ekwa away omne Lions Ebony game no end 2-1 in favor of Bold Bokwa yefen eye Accra Heart to Folk Hamza Isa na afi Rafael Amponsa omuno munya 2 goals no edema Heart to Folk na afi Abbas Samari Salifu enso etika bako edema Bobokwa yefen Accra Lions. After the game head coach edema Accra Lions Ibrahim Tanko enso ekasa kakra edefa game no osi game a eba so de egima na ano edin pa de mafenu no nyina na goal no mu consider no eye omo defenders ne fort ne ba ya e ma sa goals no enso etim e ba ya no nti no omde no eto machi na fe mabobom ho awuramu or the next stage and as a match day 12 na omo ne Adwuma Stars omo so metimi nyankunumdie enso e di abafia o si game ne course no de o hwese na game ne course no Heart to Lions boy mo boy ne Boboko fan Heart to Folk boy mo boy ya na say the true reflection of the game and results na e di ba ya no. I think we have a very good game. I mean, the goals they score definitely is our fault. No, we have to go and prepare very well for the next game. But I mean, this is not the true reflection of the game. After they score, we know we can come back, and then fortunately enough, we score. But in this football, sometimes you do everything you can, but it's not working. I mean, they won. I mean, we congratulate them, but I think we have to go back and do our homework well for the next game. In all, they deserve the 3 points, and we have to go and look out for our next game. And lastly, do you think your team is struggling against Heart of Folk? Because this is their 5th straight loss to Heart of Folk. Psychologically, do you think they are down when they face this side? Yes, I think it's true. I mean, before the game, I had the same thing. But, I mean, our boys play very well today. They won the game, but I congratulate my boys for this performance, and we hope that next time we'll be fine. We Ibrahim Tanko head coach Adema Accra Lions ne komo ena ode abananu siepe ena assistant coach enso Edema Bolbokwa yefeno Accra Heart to Folk papa ni din ede Abdul Rahim Bashiru enso kasa kakra ede fa game no ho o si game ni de order ni players na sepa na obo club ti se Lions a mo bo no na edin pa na so ni players na etime manage ye edin kunim o sa game no ntino ni player na baso na ne obo mabaso se o hwe djuma mo boy a
ya da bibia enso ekọ fine e de mom o se first half de Heart of Lions enei na ese ade a omo e control game no ma bibia enso ekọ kama e de mom afọ kopie mu enso second half na the last department no Accra Lions enso no omo editati game na bibia ekọ fine nanso minute kakra bi no mnya enne boa ma omutimi enya sa 2 goals na enu ntino de ne eto machi o se competition we de ya wo hia no eno a ene 3 point no. The feeling was so good. I have to give thanks to the players. They did so well. You know, playing a team like Accra Lions is not easy because they have a young, talented player that can jog with the ball anytime they want. So they really give us a good game, both in the first half and later part in the second half. After 25 minutes in the second half, that's where we came inside the game and we had our second goal. In this kind of competition, it's all about goal, 3 points, you know. You can play well without goal. Like you said, we'll be playing so well without scoring. Today, we didn't play like we play in our previous matches. And you see, we didn't play well, but we had to go. So that's football. Sometimes you play well, but you can't score. You play bad and win a game. By 4, we give thanks to Almighty Allah for this win. We still have to work, you know, because we have a lot to do. So we go back and work hard and see what we can do. We assistant coach Adema Accra Heart of Oak Abdul Rahman Bashiru nkoma ana ode abano man of the match Ekodima Ali Muhammad ono so say game ni na emu edi unfortunately say no Bobo Kwa fan Accra Lions enso entimi enwini sa game performance som dan edi ni na eya ne sa na so say Heart of Oak abohom enei omo age 3 point de form sam dia na su kom kopi mo doma mo so mo ba try bia no age 3 point na efidoma Eduana Stars ensem. First of all, no, it has never been a Kirian Ponyankopon on a boy home by. I do some ring. Oh, Monsieur, you lose the bat. First night, done, you know, Obia who say, a bobo bat, we 9 years, I'm by luck. You know, local training guys, I go share, no man, I say, next game, go to the man. I show supporters and say, Eblo Muvichi. Who be, Obia who be, born a boy in your chances in a bat, lack number aside, and I born to share it, you know. Said I can leave me a good able to go to the man, or be share it, yes, you could be so much. It's all for Adwuma Stars coming this week. We are a man of the match, Accra Lions and Accra Heart of Oak Ali Muhammad. Yena ni emfriwa na fe yan enremu na fe nkwani nkomo femfriwa pa ya fa ne coach J Sapon so asoye na kopiemu opai asoye opiemu Ghana dia na se opa no opadwuma ye papa e ba ne se coach mu dia wa coach ache enti also our experience ni pa na we na so de nkoma aka ade aja opai akasa dia fa Ghana Blasters abrante fa ni Naki Williamson endra da chances upon chances abrante no apempem ni na enso etotwini ba bi na no na so opai din sem kaka dia ja was a brand fan Inaki Williams in a day. Ube Piegana, Chino, or Zadante, Brofono, on Sadante, and into communication home, and I had the money year pa, and the Enama Brantano, and to me and Twatana, and so Enfonal Blasters of Ghana, no Suku Piemo, or Nukumu, Atletico Bebanedia, and Nukum Casano, a 1 year pa no, and I a Boma brand fan Inaki Williams, it to me at Totontra. There's a difference between a club team and a national team. In club, Nakini was born in Spain, and then there's communication in football. Communication is very, very important in football. And I coach you, you are not but you are born on the team. Yes, I know. In the Bahamas, midfielders, and 7 right. So it will be very, very difficult for him to score. And because the coach put them at their natural positions and they will play. We komo bi ade ejano sanso adanani edi komo ade for Ghana Premier League no kakra na o Ghana Premier League ni prem ni ukasa die ese very very interesting se akono ye pa na we pima kotoko na House of Folk for am performance na se niam enhyere nkoye emfemo mo o se am totom na maye na so mso be jom na so dia Ghana Premier League ni prem die emu akondo ye pa. I'm very excited with the league so far. Very excited. Competitive. I can say every week, one team decided who is going to win or who is going to lose or who is going to jump on the league ladder. But of course, the biggest problem for our league in Kotokone has 4 problems. A very big problem because these are teams in the early years, were leaders in team building and leaders of getting some trophies for the country. And all of a sudden, up and down, so down. Maybe for technical connotation, for technical ability, or tactical prowess, we don't know what is happening there. That's the only black spot I can say league in here. But apart from that, I'm very excited with the performance of all the teams. On the whole, Ghana League are interesting, very, very interesting. My league is quite the same. What I say. Let's see how it happens. But I'm very excited with the league so far. Very, very excited.
we command as a coach for the J Sapon and so Eddie Ejana and Radani and Ramona say World Cup qualifies no say in Africa the no games no see a quiet Botswana Etna Fish Canaba Guinea and to me ante Omaya Yafana Eswatini Etna Fie Emma Kivet Equachomo Bonacani Noa Ama to me anti Mwada Braka Omaya Efan Ethiopia Etna Fie Burkina Faso Quachomo Bonacamianza Ama to me anti Lesotho Etna Fie and Benin Equity Ubia and to me Amfabo Antony Nyankwatana, Malawi, Antony Anshebi, Tunisia, Eshe Kanabako, Rwanda, Eshemino, Ama South Africa, Prayer, Ama to me Ante, Ayabon Mwada Braka, Afe Somalia, Tenafi, Ama Uganda, Ebon Kanabakwa, Ama to me Ante, Comoros, Andra, Omoche Ghana, Echintimo, Sedi Gomachi, Ebon Kanabakwa, Ghana, Prayer, Ama to me Ante, Liberia, Tenafi, Eshe Kanabako, Cameroon, and so Eshe Kanabako, Mauritius, Tenafi, and to me Anshebi, Ama Angola, and so Antony Anshebi. Sao Tome and Principe, Etnafi, Namibia, Equachomo, Amabona Canimua, Amatumi, Antimada Braka, Andra Togo, Etnafi, and Senegal Equatie. Obia, and to me, Amfabo, Antonio Nyankwatana, Niger, Etnafi, Shemienu, Emma Zambia, and so Etia Canibako, and a fee Tanzania, Etnafi, Ama Morocco, Quachomoa, Amaboma Canimua, Amatumi, Antimo, Adabraka. Now, Yaguso, our game day 2 of the CAF 2026 FIFA World Cup qualifying imo, and Ayada Ghana, Ekopim or Comoros, Mini Sport Stadium, Ama Comoros for Eche Ghana boy, Kanim Bakwa, Yentimi Anti, Abrante friend Mazani, I am Walida, and Ina Gono, and so Edema Aye Comoros. After the game, head coach Edema Black Stars of Ghana, Christopher Hilton, and so the Komaka Eja Ghana Fonina, or see Ubianka Confanton Yem, now Amoko Comoros, Soba Ghana, and Wintino Winnie dear, or a sure Comoros back Ghana dear, or Mr. Can be Bianso Akokama Eddie Amom, or say on only opinion dear, game na Ecos no Ghana, na a better team than Comoros for no, na chance Ghana Yana, no, Yentimi unconvertible and unfan twatimo, then so over 90 minutes in Ghana a better than Comoros. We will play Comoros again in Ghana, so this has no relevance. All I can speak about is today. So congratulations to Comoros for the victory. In my opinion, over the 90 minutes, we were the better team. I thought Ghana were the better team. We conceded what we regard as a poor goal to concede, and we was not able to capitalise on the chances that we had. So this was not a game where Comoros won this game comfortably. You can state, I felt over the 90 minutes we were the better team, but unfortunately we were not able to put away the chances that we had. Black Stars head coach Christopher Gerard Hilton. Yenani na fe yenremu enso awo embana femana se MTN Free Cup embana femno Southern Zone ukupima Eastern Region diane pe ena meye na fe yedi SC1 misere se ukupima aye team sawodoa na sama qualify metumi abo aye MTN Free Cup ne bi no aye Valued Girls omo awo Eastern Region heya ena fe Root Sisters enso qualify ena atim dan Kutukuru Rush Ladies omo so qualify omo kwa akwejina makobobie na fe bia so akoyi edemamo na yenani enremu awo cycling kakra eno ona se kasama for edema Ghana Cycling Federation no aya pa fa ne Dennis Moore wode ne koma aka edeja osa na no ada omukowura mu obokina nini na aye todi aye faso no omuko ekopribia na so niama ankoye amfa momo ose na preparation na omuye towards Nyankopon Adwuma aye March 2024 aya dia Adwuma kase a etodwa African Games etodwa enso awo Ghana no no mo de preparation se da ba bibia ebekoye ede amount yaba yabechi from todo faso na ye say say but I go for na faso no enye say ye for winning medal no ye but I say ye percent boys no enya omo fitness level na omunya experience na omu sua de ahead of next year's African Games Ghana e host no na nka o say Ghana e host games but omo postpone ye and say no omo de next year match and no me nua me ka say aka 2 months na Ghana e host African Games and no preparation and na second federation you say no and ye yembo modern na ye for your boys ye for mu to find na at least
omone infinifo nko tene yi na omunya sa leverage no yakopon sha de ye cover no what you wanted no in fact yes that kind boys ni na ejina yi ama omoka say yes there's a need to do more if we really want to rub shoulders with the likes of Algeria, Morocco, Rwanda, Burkina Faso and the like, and that's what which I was saying for. And you know, we ayan koma na se kasama for Adema Ghana Cycling Federation of Perfect Dennis Moore e dia ne anopai yempie mo awan kofo nkroso yen hya se mfamfi Euro qualifiers no emu na sei ena results no ekokoye Andorra etina sema Israel bone kani mienu a Andorra enso antimi anti Croatia shebako ama Armenia enso anti kan Grobeta tinafie ama Holland etwa ne kanim ensia Grobeta anti Greece and France 2-2 Kosovo enso etina se ama Belarus ebon ekanu bako a Kosovo antimi anti Romania shebako Switzerland enso antimi anti Wales any Turkey game no ende 1-1 yana ni nramu awo under 17 World Cup no so eto dwanandra kopio games awodo na eto dwa awo round of 16 Germany etna fie academy ensa US academy no anti Germany a qualify economy afei Mali efi Africa oti Mexico ebon kanenum watumi anti Madabraka anti Mali enso qualify eko ayenanim Argentina num Venezuela entumi anti Madabraka Argentina so qualify economy na ndo game mo din ye pa no na Morocco na afei Iran and Edibwani at the end of 90 minutes Ubia Eshe Kanabako penalties and as Morocco Eshe 9 Emma Iran Etimbako and it's Morocco and so a qualify a common and then Yankopon Ayaduma England Ebo Uzbekistan and a France and so Ebo Senegal na Fabian so Akuya Yedimu and Komano Ediajao South America World Cup qualifiers national results no say na esi APMO Ayadia Paraguay etna say ama Colombia Chinitwa ne kanimba kwa Paraguay Ntimi anti Ecuador Chile bonekanu bako ama Chile enso entimi anti Uruguay enso ehye sama Bolivia enso entimi anti ekano afi international friends bi abaso no sena esi etia Poland ehye minu Latvia enso entimi anti Austria enso ehye minu ama Germany enso entimi anti ekani bi Ireland and New Zealand game no ende 1-1 Upiemu ewo Aston Villa bobo konuma report firma ese eba ene se Aston Villa for ada tudwa se Abrante fani Inaki Williams no omu hia ne yepa se Abrante no betumi age pena besi akan enso ede mom ti January time fani bia na so mu wramu awa letiko baba bobo konuma na fa Abrante fani Inaki Williams a wonya 29 years no omo kofa no abepiemu ewo Aston Villa bobo konuma na yenko piemu Chelsea ane Arsenal mu Abrante fani Ivan Tony Abrante osi akan ma Brentford no nim se chaye menu monum baby na mpanifo say na say betting issues bi afall for entene omo suspended na no ka say de be say 8 months papa na ekokotena sia board de onso ontimi embo bill Chelsea ni Arsenal say omo hwe born na Brighton ebon we piemu o maka cho betimi aboa ma goals no wa program e de moment January transfer target no Chelsea and Arsenal e ya Brighton fan Ivan Toney na da ni remu ewo AC Milan bobo kuruma Brighton fan no e police station na we bra reporter to dwa and say sia ogusua oye training kakranka a recover at the airby Saint-Bia obetumi aginamasi akan edema AC Milan boboku no Inter Miami honom na Brantia fan Leo Andrea Messi kujitini AC akan na enamdwa so say ade a Inter Miami omo ajatum so omne Saudi Arabia clubs enso ebe preseason na report ababonten say ade Inter Miami say sansem ni nyina no enya no kre enya ade a preseason e chance a ibe say Inter Miami omo ne eye Saudi Arabia team bia ebo na komo hwe ni say Inter Miami enso ene eye el na sabebo na enya Rio Messi ene Cristiano Ronaldo na so report en saka say Inter Miami say sansem no enye no kre Carlo Ancelotti eye coach Adema Madrid boboku no nyakopon adom na season ni kona we ya report abetodwa ene so pay otu fana fra kopiemu o Brazil na Brazil national team no wakofa abodwuma ade amom na no ana senkoma ebobo eba ene se Brighton omu coach efano Roberto Di Zerbi ene coach anhwa obakofa adwuma no abo Madrid for ene no egusu edi nkomo and China FA English FA no omote Everton 10 points na nia eba ne say omasan so say omanya allegations bi
Eddie Efi Tottenham Hotspur. A branch friend Jermaine Defoe ni move 2008 from Portsmouth Bay PM or Tottenham no. Omusinima bi woma omabrichi ayado ni chema transfer rules no. And winning 24 and in 7 good points so ahwe. Se bubo Tottenham Hotspur dia omonso ye betu am points. Chelsea say omne Lukaku awie say de omne na di nkomo ma sia de bibia wa jetum 35 million pounds. Yakopon ayadoma general transfer ni bia omu janimu amana kwa kwesi akan edema AS Roma bobuku no. Kofi fancy high. Na ene asamojan birthday baby jet baby jet ede ne birthday ene so ye Selena Brunin ne birthday ena eye anti Higa Oyinkana sister Higa champuma sa no see friend menen na kwa sorry nti my vision happy birthday sister Higa a champuma okay and birthday okay tene the birthday for no dos if you ever prepare chiri more na bibia nso akoyi. So on this note ye gina so nye de sia na captain in the morning atwasumidin ye de Joshua Kobenejenim Joseph Eji Unyate nka afei Abrante Fen Benito Maule and Raymond Asheterat enso e produce show no Oboba Ofori Amanfo still captain in the morning. Over to you. Adisiye Obuoba Ofore Amanfo Emamo Ache Edeba Ahenkan 93.3 FM. When the clouds are full
Yamfa Sedan confirm the sports team Joshua Kwabena Ejeni Kofi Ejiri and Afi Ben Mawili. Some 35 minutes after 7. Shannon Somachi and Oni Jumediano Edin of Fremi Obuo Ba Ofuri Amanfo. The Atwaso Eddie Amana Fee. Nipa ba ko bienu bi ene yo ma woda no yahwe na yawehwo. We see a friend of Damte Beatrice. I say good morning, Oboba. Thank you for your motivational message. God bless you. Yeah, that's it. Beatrice, 8 years a free or down. Kwesi Amweni. I am Yagasamia or Asaman Kese. Also watching you live from Asaman Kese. Also for Anopu Yankupon in Shao on count. Amen and amen. Betrina ni J Kraku aka Papa J. And also the need a free Tema Newtown. Tema Newtown. I can't Tema Newtown will be the account. Which cannot move, grounded firmly in the Savior's love. We have an anchor. Step as a shore while the billows roll. Fasting to the rock, which cannot move, grounded firmly in the Savior's love. Okay, so we gotta switch to the brighter side and join well wishes and wish these people well. Today happens to be their birthday. Hey, my info we fan chas here. Also, please kindly wish my brother from another mother for me a glorious happy birthday going out to Michael Kwame Asani Osei, an alumni of SDA College of Education in Koforidua, currently teaching in Suhum. From Abrantepa Kwesilisto to you. So a fro Minia. Wishing you God's blessings as you celebrate your birthday today. So once again, a glorious happy birthday going out to you, Michael Kwame Aseni Osei, an alumni of SDA College of Education, Koforidia, currently teaching in Suhum. Abrante Pakwesi Listo wishes you God's blessings as you celebrate your birthday today. And of course, live long and prosper and live to be 93 or 3 and beyond. And also to you, Kweku Jima Asari, Kweku Jima Asari, aka Long Man, our Luke FM, Uti Mantememu. And then Long Man, I would into Long Man, baby, I will be a happy birthday going out to you. Live long and prosper. Ghana Adisiye, Adwuma Ofore Amanfo Emamo Achen, Ediba Ahenkan 93.3 FM. With that, Yahweh, so when the strong tide lifts and the cables ring,
Hold your anchor of memory. That Jesus step out and show while the road passing through the rock which cannot move. Grounded family in the Savior's O that into your brack into your foot, you know, this year, woman, Daroma, me and Fantua, some family, Fay, and call young anywhere. With that, into thank you. I don't pray what that into bro for ceremony, and I said the higher we are placed, the more humbly we should walk. The higher we are placed, the more humbly we should walk. Ene odachinti die yede nam eno no ebi ana kane no na wuni position kane na wunyo bia te say ne yi a enkrofo atie gum epe assembly adie no se nyankopon ye wadom ne de assembly no de show nsa se assembly member me pa chaw mema ni nko utidim ade ba kwa David ye ya no mu nyina yesi ebeye bi na David hwe baabi a ne wo baabi Awurade ema ne su free ye na ode ne besi ye David ya ma ne wura mfiri ne hoda oye ni penti eduru baabi a na ofom but ade ba ko a David ye ne se atade a na ehye no wabra na ote sare ne so wabra na enipa nyina se sa brantie wei anopa yi uyu free afache me uyu free anambino enti omode ne kokope baabi si ye oyi ne totwene he became an outcast oyi ne totwene ede ne kosi sare ne so se o kinkan Bible no wate ase a adwene po listen o sometimes omo kase omo dowo mpo no abrabo ene said ye emunsem sitie no ema wo mo edo mpo no eduru ba bi otumi ko dwen ne wo mo a etan wo amemene mfeso na o ma tan wo enye ne pe Bible say na David eya abofra no oda ne papa JC akoma so nanso onim omoma David ko sare ne so se onkonkonwe ne papa nwan tie adwempa ne tai akire no wasn't say David nkonkonwe ne papa nwan yo da bi womane ko ho se nko nkowu omane ko ho se abrante ne titi nipa enti ye pentem nanka ya gene kra afiri ne nsem ye de ye kokunu e beka se ye hwie nipa mogya egu enti de ye be ne se ye be mana ko sare ne so anya onkonkɔ papa nwan yerim se sare ne so no emoa a wo mu di nipa wu yerim se sare ne so no ɛhɔ no mo asebɔ wɔ hɔ yerim se apramre wɔ hɔ yerim se ntutu me wɔ hɔ yerim se nyare akese wɔ hɔ a se ɛto hye ne so a ebikum ne ntentem ɛne nti ɔmo ka kyerɛ David sɛ onkonkɔ ne papa nwan wɔ sare ne so na ɔmo nim sɛ saa na Awurade Nyankopɔn pɛ sɛ wɔde sare ne so no ɛde siesie no saa na Awurade Nyankopɔn ɛpɛ sɛ ɔmo de ne kɔ sare ne so sɛ ne bɛyɛ a obɛfiri nipa mu no wabɛn no na de bia wabɔ ne sankudwom de bia wato Awurade ne ho nwom na ɛnam so ama ne nhyira adɔɔso na abusua tie ha wabra David fa we no mu nyinaa mu ewie ye na brɛ so sɛ Awurade Nyankopɔn pagya no na wo hyira no Awurade hyira ne ma ɔno ankasa David hunu sampa Awurade hyira no ene tu ni ye atade a ne hye no e wo sare ne so no opedan bi mu ene wo de ko senye na de a no wo ye ne se opia bonten na nam sika nyame de ama no enam ahode nyame de ama no enam nhyira Awurade de ama no yedie ene afei se de wa pagya no e di na duro na wo de no asima pomba tena bia se ni wire ya afi ne ho na obenam tumi no so akasa nipa nim basabasa entempa so na wabɔ wura dan nim na wama ne ti so ahwe atade a ne hye no e wo sare ne so na abrɛ na se e wo na de ye emu
anɔpa yi sua David wate sɛ awurade ma wo so no de uduru baabi a ɛyɛ a memfa nwura nipa hwenem me na mewɔ sika me na mewɔ sei me na mewɔ sei ahodeɛ ɛyɛ obi ka kyerɛ wo sɛ ahodeɛ nya wɔboa ɔmutumi sometimes ɔmugyina wɔ hia so na ɔmode akeka nkɔ asɛm ahodeɛ yɛ Nyankopɔn hyira wa ɛyɛ na mmom sɛ awurade pagya wo de wo firi baabi na ɔde wo kɔsi baabi a ɛyɛ a kɔso anante ɛwɔ ahobrɛaseɛ kwan so ɛyɛ a brɛ wo ho ase ɛwɔ mu na wonyɛ obi a ɛna awurade abu bi ɛna no asɛm a na babaawa no ɛka ɔsɛ na menam sare no so ɛna Yesu frɛ me ɔsɛ me ba bra na mema wo ɔgyeɛ ɔbaayɛ no nso ampa awurade angu n'anim ase ɛno nti sɛ na awurade ama ne so a na ɔno na ɛba bɛma ne ho so dabi ɔnso ɔbrɛ ne ho ase nti sɛ awurade adom nti wonya position yɛbo aba so ɛwɔ polisi adwuma nim yɛbo aba so ɛwɔ immigration nim wonya ranks bebree no na ɔbrɛ wo ho ase na wo nante ahobrɛaseɛ mu wonim deɛ nti a san sɛ ɛyɛ awurade ɛna uhyira enipa unyansa no ɔmɔden bɔ ntumi nyɛ nti nyame ayɛ wadom ama ɛnɛ ɛmo no first na wo noa olonka baako ɛna wo noa bag a wokɔ anim kakra ɛnam sɛ yɛwɔ Kristo a wɔka yɛn ho nti yɛwɔ gyidie ni ahotɔsoɔ sɛ ɛbɛfiri bag no mpo na afei akɔkɛseɛ mu paa na ɛno na mekae wɔ ɛnɛ sɛ awurade deɛ obi hyira wo in fact wɔahyira wo na ka sɛ ɛbɛpie honam ani sɛ wohunu sɛ nhyira no ɛda adi a ɛyɛ a moma wabɛtiri so wate kɔ so anante ahobrɛaseɛ kwan so na hunu sɛ na wowɔ baabi ɛna Yesu frɛ wo ɛde wabɛduru baabi a wowɔ no na ɔno Nyankopɔn a wɔmaa wo so firi hɔ ɛde wabɛduru baabi a wowɔ no sɛ Nyankopɔn na obɛtumi ama wo so afiri baabi a wowɔ no asan de wakɔ ground zero ɛne nti a no ama w'ani ada hɔ. The higher we are placed, the more humbly we should walk. Awurade nka yɛn ho na ɔno mmoa yɛn na wo sua biribi firi David die nim na sɛ ɔyɛ ama wo ho so ɛwɔ awareɛ nim a wakae sɛ na wodi sugya ɛna brantie yi Awurade nam ne so bɛhyɛ wo sika mpatia ama anuonyam aka wo ɛne nti abrantie na apɛ sɛ ɔmoma ma wo ho so awareɛ nim no ɛwɔ sɛ ɔbrɛ wo ho ase ɛwɔ sɛ wote aseɛ sɛ na wonni adwuma yɛ na wote fie a na wonni adwuma o ɛnɛ nyame adom wanya adwuma kai bra na wote fie na wonni adwuma no na sɛ ɔma wo ho so ɛwɔ wo mpanimfoɔ so a wabrɛ wo ho ase kai baabi a na wofiri Awurade ma wo so de wobɛduru baabi a waduru na brɛ wo ho ase ɛna no Esther yɛ bi Esther hunu sɛ no wɔyɛ agyankaba oni nani agya ɛna ɔno ankasa ne wɔ fa so ne mu hunu sɛ Awurade yi pagya no no wama ne ho so na Esther kae sɛ ne wɔ fa bi ɛna nam ne so a waba bɛpie baabi a wabɛpie ɛne nti wɔ so wɔbrɛ ne ho ase medɔfo kɔ so anante w'ahobrɛaseɛ kwan so na Onyankopɔn ɔngu w'anim ase woda akyi nti anɔpa yi deɛ de baayɛ no Awurade nka yɛn ho na yɛda akyi nti no yɛmfa asɛm yi ɛmmɔ bra na ɛso mmra mfa so mfa ma yɛn ma yɛnsa na ase ne yɛmfa nsi ha
Speaker of Parliament writes Honorable Alban Sumana Kingsford Bagman will issue a stern warning at the majority leader say Chimeng Sabunsu. Can't say Brian Womuino, I was so much to collaborate with the minority side. Now, on my preventive legislative stand still. O make comment be and say the president of the republic, Nana Dankwe Kufuor, as we speak, Wababa Beye Dubruni friend say a lame duck president. A lame duck president. And Crawford shall see our more air my interpretations in the Bible. But I know pay say, oh, fa or dictionary. Now, was searching for a lame duck president here. One can be born you. But in Crawford shall see our more ready a whole lot of meanings to it. Say, speaker then or Casasa. Now, what you search, one can search here, CCR. You can say a lame duck president here. Search here, CCR. Say ye kwakwoto aba yemfa ne say bia aban bi te so ne yakwakoto aba na yakwakwa yi leader fofra automatically you become a lame duck. So that's here edru sabre no a enkrofo no mo pay allegiance to you, they will begin to withdraw na oma asha say omo fine a solance in a new leadership send be ya or chinebi say position bi background na ebeti media ma wo. So if the right honorable can say this current president has become a lame duck president here, to me I agree with him. Obi to me ahodi won so different opinion and only the beauty of democracy nti ya no ati ase dia mame ebra na so ye be ko ne akwa fa de ubon krata mo boso ahodo bebre no a the amount of we are some back near Babetwa and common so ewa some 53 minutes down 7 a.m. A fear ample for what na say I jump in swat na say waha. I've been a pumbo called ye. Yamiadum na say. Yamiadum, a fear be aboko. Yamiadum boko. Ye the radiasi. The radiasi. And draw to me share more blaster so one or more bonny me. I dream no more Omuko hunting. Omukika ma. Because is a yeah, that cost you any pitrim. I see a shamo. I see. Now, most more could draw. To me, the Makuma for support to blaster. Do you still amber qualify? And I you my film. The Omoye. Okay, group stages. Okay. That's all. Mammy be turning your mossy da, the mada, or bamboo fool be never me home buying. You do know to charge me. Me da, ne mada. The only who be a mimity in your massam. Yes, some. And you must say. The only who be a yamasam. Anyways, I don't pay me fancy uncle ma Adwuma to Kessie. Choba Adwuma-fo wo ho Adwuma to kese Adwuma to kese e won kokko hotel junction. Okay, if you say what them David en kokko hotel junction e ho no kwa wa na utwi wakaka duro oje ni mu bibia utwi ni sa no akwaje brebo e de afra na ya hwehwie nkatenkwan ni bi de agu aduane no achi afra so ati ase Adwuma to kese abebo ani pa nkoko Adwuma to kese abebo aye anopai Adwuma to kese enra ena no me ko ho ena metwa na de no te enra na ma fe no ena me de to ho na de doso na de sign post no eno ne de ahe sign post e kire say wo no aduane wa ha no okay so twa na de na da bio okay sign post o de Adwuma to kese Adwuma to kese no kasi we twa na de na ni sign post no okay mate Adwuma and you social media no change your eyes
adeɛ kora a woka na wɔ sɛ woka no yɛnti no yi ɛdeɛ ade na aka wo asɛm nipa ne sɛ ɔde adwo ato kɛseɛ na ɔboa sɛ ɔne ɔtwa adeɛ no ɔhwɛ adeɛ no ɔfe na mebɛbusa sɛ dɛm adeɛ na wobɛka ayi ne sanbɔɔdo sɛ yɛwɔ nkɔmmɔ bi wɔ hɔ no mu a yɛka si wotwa no adeɛ no sanbɔɔdo ne ɛtumi hwɛ ne wofe na wahwɛ sanbɔɔdo ɛyɛ wɔ me phone so ma mefa nkyerɛ wo koraa adwo ato kɛseɛ kyɛw ba a biribiaa bi wɔ hɔ wabɛboa nsɛmtwerɛfoɔ a wɔapue ma ntam no especially ɔmo ɛwɔ nkɔkɔɔ no wodeɛ ayi wohyia senior man ayi ɔfrɛ sɛ ɔwɔ ahene wohyia ɔwɔ ahene ayɛ na wabisa no adwo ato kɛseɛ ɔwɔ ahene K-Lava ɛne asono aba kwadwo ne maafo nom wohyia ɔmo yɛ bisom sɛ adwo ato kɛseɛ twɔ ba how far na ɔbɛdi ho nkɔmmɔ de akyerɛ wo hwɛ wabɛboa nipa o dito kɛseɛ ho adanseɛ dito kɛseɛ ho adanseɛ ɛhe ani wahu to kɛseɛ twɔ ba ti wofi twɔ ba na wahwɛ ne signboard yes ɔwɔ wuremu nam adwo to kɛseɛ twɔ ba too much all right enti moma yɛ kɔmra na interpretations ya nkurɔfoɔ pɛ so ɔmo de ba ne nyinaa no dabi sɛ osase ma ka yɛ deɛ bad man ne bad woman for no sɛ nkɔmmɔ no ma no ansi ɛna wo sɔɔyɛ metwa nadeɛ ɛyɛ wo sɛ sɛ nipa no de to metiminim sɛ toɔ na wotwae mpatɔ dɛ mentwa toɔ metwa ne signboard no wofe na wahwɛ signboard ne makae nkɔkɔ hotel junction wode kɔforo bepɔ no ɛkwan no so hɔ no mu ana adwo ato kɛseɛ kyerɛ ba wɔ nneɛma ni gye wɔ no aduane yɛ ho yɛ saa kakaduro ne ayibrɛboa deɛ no a wawokɔ awoa wotwi no ɛde ɔyɛ adwuma wɔ hɔ wobɛkɔ ne ayi papa mpanimfoɔ nka ayi anuonyamfoɔ kura tapodi mu ɛno na obi ntwi ma wo wana wotwi wade obi ntwi ma wo sɛ watwitwa ma twitwa gye ne bebree wɔ hɔ ɛtwitwa kakaduro ne bebree wɔ hɔ ɛnkyene ne nso sisi hɔ nti wo sawe kakra sɛ yɛ kakra sɛ wopɛ maku ano de maku nso kakra fra ne watwi ne wakɔgye ɛyɛ afe no ne wakɔgye brɛboɔ ɛde atum na mo wada agye wɔ ɛwɛyi adwo to kɛseɛ tenti na ne din so de adwo to kɛseɛ ɛdi to kɛseɛ ho adanseɛ wayɛ adeɛ pɔpɔpɔpɔ ɛna wodi no adanseɛ anampɛ ebia na utie me na wo so to kɛseɛ ayɛ bi ama wo a na wadi ne ho adanseɛ wayɛ bi ama wait with your 0533 8989 I critical 0533 898915 fafa fabra ye be kan di ama wo enipa ya ade a wo sa yeye e wo se yeyi na ye ye ntwe ma ne nwu ansa to kase ye choba anope ye cheche pa mom yo komra Ghana de shimama yama munyina mu ache asanso mamakwa ba kwan soronko eso ede aba amansan kasafidie asom pempem ajatum enso etie ahenkan 93.3 FM so yesi enkonya e o maame akuafra akoma batampa studio na afi nsema wodo edi ahim yede esom wo kana san so se dwumadi asoguso a wo etie no e ma ache anopai akyerɛbrɛ no ɛsɔ no fidiom yɛ de nabɔ anapa no nso apa wosima no aduonum enkono 7:59 am na yɛsi nkonya o mate dwumadi yesu de na onim sɛ da obonka taa bobɔso ɛbrɛ ɛna aso no sɛ de da yɛ ka kyerɛ wɔ no da obonka taa no de de animu ne yɛ de ɛbante bi wɔ no mente enkyerɛseɛ no sɛ de wɔ sɛ wonya no no enkɔ no saa emawo saa na dwumadi no asibi ɛtia ɔso de nso bɛtia si dwom no akopɛ bi atɔ no akenkan atumu enso enkyene na da oboka tande demanim anɔpɛ yi ɛyɛ Ghanaian Times GT no na GT bɔma ne ɛkyerɛ mu ɛsɛ ukopie mu ɛwɔ
ɛyɛ otima ntamu a wɔkyɛ sɛ kuro baako a wɔbasabasa bi akɔ so wɔfrɛ ne sɛ wanchiki wanchiki na wɔnom na ɔkyɛm sɛ adehyia maako ɛnso wɔnom atɔ ananom ɛwɔ nseɛ do ebinom apirapira ne nyinaa ne sɛ ɛyɛ ahemfo nsɛm a ɛntɔkwa ama ne home so ɛwɔ hɔnom akyɛ sɛ ɛnyɛ asɛm ketewa mena medie aduru me so ɛnyɛ wa wobɛdi ama aha aduru so akɔboa kunya na tena so wɔkyɛ sɛ bi akɔ so ama asisam no kɛsɛ nipa maako ɛnso wɔnom ato ananom ɛwɔ yɛ ɛnseɛ do a emu deɛ wɔ ɛnso ɛpirapira nti anam so kora ma asiam no kɛsɛ yɛkyɛ sɛ yɛde taabono ato wɔnom so yɛahyɛ wɔnom sɛ ɔmo nna ɛbere sei ne ɔmo nsɔre bere sei saa nhyɛsoɔ no curfew no yɛde bi ato ɔmo so ɛwɔ nsɛm katafɛtɔ so mmiɛnsa na ɛbɔ krataa Ghanaian Times most authoritative newspaper de mu nkyerɛmu nyinaa nso ɛde aba na wɔkyɛ so kɔpie mu ɛwɔ ɛyɛ ɛnkrapumpuni mantam mu so a wɔkyɛ saa traffic yi ɛnwoma no anaasɛ traffic dua no deɛ timi ɛboa ɛma ɛsɔ wogyina car wei gyina ɛhyɛ wei kɔ saa traffic light no wɔse ebi mu saa control yɛdeɛ obi bɛtu kɔɔ yɛ a na ɛho nsɛm kɔyɛ bebree no yɛso kɔpie mu nkampuni mantam a maako traffic controllers maako 20 kyɛm no kɛsɛ yɛasɛsɛe no ɛna akabu so bi so hɔ nom a ebi mu akɔtwitwa ɛwɔ sɛ nkaeɛ nyinaa no da wɔbɔ krataa yi de aba katafɛtɔ so dumiɛnsa nsɛm nkyerɛkyerɛmu ɛne nipa sɛbisɛ mu nyinaa so wɔtumi nso de aguo na wɔkyɛ sɛ dwadie wɔte so na saa trade report no ɛkyerɛ mu sɛ Ghana yɛtumi abɔ mmɔden ahyɛ amane ɔkɔpie mu wɔ dwadie dwumadeɛ totoe mu a surplus no afefa ɛfa no mu no afe no ɛfa edi kan no wɔkyerɛ sɛ yɛtumi abɔ mmɔden a ɛneɛ Ghana America dollars no 200 million yɛnsa tumi nso aka tiɛ ho nsɛm dɛbɔ krataa yi nso de nam ɛwɔ ha no mo Ghanaian Times GT dɛbɔ krataa no mu nsɛm ahodoɔ de nam ebi ɛno no adehyema ma daily analyst dɛbɔ krataa no ɛna mede to aso de ama ne ɔse without fear of favor usuro ne nhwehwɛnim bi ancounting ɔburu ne ntwene mu ha de nsɛm aba na yɛse MTN foɔ ne GR foɔ ɔmo de nsɛm bi kɔto na sika hyehyɛ nneɛma mu no nyasam ketewa 19 million Ghana cedis chopper bo sika mpedede bia ya ka se kɔto de ruling aba ya wo kyerɛ sɛ wodi de ama GR foɔ sɛ sika na wo so mutua MTN foɔ tua de ba GR ho asɛm da hanom sɛ yakrata ebomu enkyiremu nti onso kɔtɔ bi netum nkyɛn enkyɛn hanom anso owura boabia samoa emfoni ene da na ala ne da hoi boabia omumie no msepa o boabe ne ala no msepa boabia samoa foni ne da ha se na abusua na sɛm a wo kane se che yen yakwa kodi ala na chinti no mo MPP fo mo yi afiri amanyoko ni mo twere ntoa ho na mo twere asa de wato eboa boss no ataso no onye ehu wase NPP di omo kyerɛkyerɛ ne dismiss aye akoso ya yi nkofo enan afiri amanyoko mo kyerɛ so omu suru afafranto na kales no kura se be wawani o yellow no kura bu ho na ya majobram enti MPP fo no a womo edi ehu apamu nipa enan no ɛna ɛyɛ owurabo aben asamo anso yɛ so watuja papa watuja sɛ yehu omusuro yɛn ala no musuro ala no MPP fo suro ala omu nim sɛ ala no be wini independent kan ebi si da na bi besi enti ehu na ɛyɛ omsa no na se hanom anso enkwantafo a yɛde ka fi ato omso basa yɛ kopio motimantem akro ba ko de nkwanta aha de yɛse enkwanta ɛno ɔmo de ato akyerɛ sɛ yɛde curfew ato hɔ tɔkwa pre nti amanwe so afo gyina ne tumi so ɛna afa oti Regional Security Council fo ne nyina ka tum sɛ sɛne nneɛma akeka kɔ no wɔnom amfa curfew anto ɔmo so amfa tabro bi anto ɔmo so a asɛm besi nti yɛ ka sɛ okopie mu mpatam ho a yɛse wɔmo nda
ɔmo nsɔre anapa no nsia na ɔmo nda enumere no onum enti ɛho asɛm so ɛda hanom sei kwawu traditional council for nso ɛne yɛse funeral right yɛtwa toɔ ɛyie ho hyehyɛ yɛtwa toɔ a wɔmo yɛ ɛde ama da sebre aku amoaboaten a ɔtɔso mienu no sesei ɛdidam yɛ a wɔn bɛhyɛ ase afiri ase ayɛ papa na yie anti ɛho asɛm so kratai ɛde aba John Dramani Mahama bole bambo de hye de wotu frank ade ama ene disi amanyokuomfo ni na da hei ene wo se da na adoe ugina homa ne so lenke fatu loudspeaker na ba omiantie bi se mu de mo taate butubom tifafo ne to loudspeaker na na do se me de ato na mahani kasa no wo se a so de ato loudspeaker na yinsu tie bi a Mr Competent nsu tie bi dia Mr Digital me ka kire mu se me gina nursing training school ba ko emu wo mu su papa so malawa ne mo alawa no it is not allowing enti munhwiengum ena na do se oh wona mu su na kone koye enti ehu asam ada hanom se mahama wo hwe na se wo so ye wabrho wa kone kotua ma wo mo na agba ho bna sei me de ba ma na menyamfa ma mo eye ntoko pre eti ehu asam da hanom se mahama efrasa ban ni nim na se wamba betua na sin training fo ka wana akwasha obo se obamo malawances ti du ba hye so ba omia ene ne papa na nado omo so masam no na papa broni bi da ha se se ne wa na ni utim se ya twa bono papa ya twa bono uye arrangement money a wanim sisa arrangement entre line up ba ya na metisa adwen ka se de na nyeye Ye. Mama. Young one was in the day you are body grave, you don't have to drop black stars. Line up. I grab a bear back. Yes, man. The Biam didn't be shame. Tomorrow for night, shame, what then a bessy. Not papa for one who didn't to bench. I don't better now. I blasters na obidia. See why? Obi abai oyi adwuma. Obi any person message mo be dia. Why ni ye? Wanya fum so bi ade beti ase ma ni nya adwuma ni bi. Adentia. Ontras na. Ono wo mpira. Wabre. Ono wo nyare. Ono onka se wabre. Was on the fee. Ontra bench. It's a seven day. Usha na ni uzo to say ni ya twabo no papa. Omuzo de the Chris Wooty. Mu coach no. Na ni ma basa. Bronya wa mu na. You do bini, paso bibidi wa. Bibidi ni ye tuntuntu. Adu. The kala na asesa. Ni moja ndi. Dabi ye pacho broni na. Bibini ye tuntum. Dabi. Se bibini wa on mo ye kokko. I have cars and I black American. The moment of brony. Most of the move are brony, papa. Da Sabia was a him brony. Milu. Oh, black stars. Tickless hooting and what the higher said a jaguar winnie chemuno. None of work should have papa person. Two Uyasha, one is say not black stars a pan comoros. Yanti mi amfam wani said ye benti wataku asomonyame na mo de mo coach bia nsomani monyame daily analyst de obokrata do you can calling so usam ana no usu calling samankwa nim so de amankwa but nim so usu she ho de a unim no mensia as the mensia north former MP no one so no de ala ji pa ba no maintain nka and I open baby at no. Unse bi mu na bi mu di nachi. Se ma abna hwanhwan mu nyina. Ma deputy ayi finance. Abna. Enso se ya omayi ho afrim. Ba we mu de ande age aboso. Kwani se de no. Ono so ya former MP. Nti wono se de wadi ala echi. Ono so nka se wo ba bie mu. So won ko. Ono obepe bi maba.
eti na awa kana no atumu ani emisa ti na kana no atumu kana no antuma adi beye no tin asebu daily graphic da gbaka tani nie ensema wodo odi aba na enyansem ketewa na sedi yenyina yenim se Ghana mampanya be de kiro no ye franka tunu di man pipi amanyoko Dr. Alhaji Mahmoud Baumia akora akopiem ativi do a eja wo bontoa na wo to no wo de akere Ghana de shimamba no oja okopiem wo no na ahemfo wo no mo ka tene se boko ntokwa na to ntwa yo egusu ekoso odaroma bomodin na ye wa fam de wate na so so de ativi do wo ye de se konkono nti hwena ebo ana mmesiesie ntawantawa na ekoso obokono na sisi ha adwene ya de ensem ana akwechem se wate wo de omonto abamane mane meye mampanyini na nadu wantimi anya saa nhye na ondo oba obetimi aye na asomdua ba ho katafeto so du ensia ensem nchechiri mu de bokatai edi agu enso ewo ho ne mo na sweet napo ada ha future vice president Mr. Yes. Mr. Kafra. Fresh in town. And Mr. Dr. Matthew Poku Prampe. Mr. Napo. When you find Edaha. And Yasam Ketua. Oh, Chamu say. Sisi ano matimi ahwe aboa. Ama ene wagi kan no masi ania. Oba nyina moti dwuma de ntoto ya no matimi so akika omo abom ama ene a local continent no. Omatimi enso abie dwuma de friend say eye confab enso so ano enti no nsem de bokatai e de aba no so ba beboa maja yen anyam wote no atimi agira bra ne ama no man so atimi akọ eye enkan de bokata no nsem odinam eno no owie ya wo chese national security for so atimi aboa ama enei won mo mfa kotikwa so ama vegetable oil omo edi fasumase edi hudwa no wo chese omonsa aso eye nkrofo bi enso epachi eno nsem de bokata di aba katafe to so aduonu ensem chirechire mu nyina no ode agu enso ewo ho ne mo na ena no peye kasebo emu ye de bedawo echem so panyini bi a wo no wo wosikasem nimdie di dwade ewu nimdie owura Dr. Patrick asumen aja enkitawudie bi akoso na senkomodie bi akoso ono so di ne ho shemu bia no eye graphic business and Stanbic bank meeting no kwa no chere mi say Ghana sayemefo ekunya sie no mkosi yei we pai die wo se anu ode dodo anu ode papa oya yi seye wom epa chese aduru ba bia ma wonmo a omabobla omomlant brem ti fifire semomanim fifire ye adumaden na oma anyu omanum sevu omusika kakra twere daati wo na enei omo akomo ankokora bom no omru wabom omo asika o omkoso omo kwakwaji a na akwa bibie ho o chese ha adwene ni nyina na ya ayemefo ye ko omo nchen enje hye boni no ebi akan etu osi san hye we dia no ode odwene ho a wonte ase eno mu ensem so daily graphic na no pay wabomu amane we ene ensem a wodo bi e ka ho ena ode ebaye The Chronicle the Obokrata no ena mede to asodiama kwadwopon kroma lawyer afansi ayire bia ba trompe so mra shebedwani abnasofo mo darling boy ena piem ha no akua momi na krata asem ode abane se onimojafo kwadwopon kroma kiremu a aban we ya wotisue sabre ya ye kasei project fufuro bia ne hon mo asi nani so asikanka ho se ti wo mu be project afufuro ja ho saa kwa na yesi akansensemu obi fufuro ba ene wanto aso ne dabi se ya ye kase de project bi akoso bia sika ka ho foto da ho a sika gumbebre ya mo di saa project ne ho djuma ti ya no nso asemo no na yesi adwadi na brana champo onye ochini brana champo onye ochini ono so ndo ana omo so ya chim omo nya chim won si kwa lai ho okay oboba yo na se kwa usu nka list ni hu enti ase adwadifuo
adwadifo binum keka nsɛm bi yɛ pɛbra ne champon amu pɛbra ne champon yɛ de bɛ amamu a pen running mate mfa no ba o me abra ni bibi jijemo bibi jijiwo bibi jijiwai obi esu na ni wa adwadifo nko se obu firi he mu ni ya mo keka ti na obusa so ya chimbo ati o afia benya se mo achimfo betu o omu tumi akwan ye betu wasi o o da bi omu tumi chopo so yo on kama afia gang fo no on ka why aha okay on ka ene no so ka wadwe ade esi akwasa tomato musu bani afechire hu sei ade ni no ma beka se akwasa tomato se ni nyansi ye odan be wu no nyanwu ye mfe no odanfu no okay tie bia timi lobby a na adwen asesa sumia so ma adwenjwe adwadi fo na nsi lobby adwadi fo lobby ayufo na di ka lobby o mom kura pen no okay se nde na me de bibia nso ne ye enti bra champon ne ye lobby ama ne ya ja oda ha enwenwen nwimu ne beduru ho tedo sara ya omo no mo shada kwhye onkofo bi chale mo nkoka bi mama na sasan adwen omo anom kwhye onkofo bi achi o nkoka bi mame ayi mu nka bi mame so omo lobby no se no de o hye obi a sebio kafrache ayefo chine de ebi didi bi achi fun obi a sebi na nim onyam no se emu peja no akodan no ebi a we de oyeba omi afre efelefo si wahu ti on sa no akodan no panyini pacho adu bani je ho woni ni I said o si o ba pe no anu pop na wafa between yes okay na ja on na akoyo grandma se dia wa no monyom but enu sa na ya na ehu o wo so okokan ma no ko no akokan fa enu sa we ya eyin so timi ya sa ba ko no ti ya na ehu ti we de adwadifo na se o mu ya ntam gina fo ti ya hwe se ba kokwawu a ya be hwe kwawu okay be boss o vice free kwawu ka kwawu nya papa we na sisi ayi hotel akese bi no sa ana me sheda nim ne private ana no oh ani eye ti ani abusuan bra champion ye gba na pra wasa no o John die yes in hotel ne boarding omutu $2 o se e papa no ska obobra but vice president jam na ba wa body here sa vice president jam na ba wa bu na one na bobra che papa ye otisi brade e pacho o papa ye otisi obi ono ni hia odi na se ade de she eyi taxi me ba ebia no onya papa ono to dada bi abobra ebusia akufu adro gara mampani enso ho asem eda bra champion chen wo hemfimfin na nanado asem akrata de aba ne se 21st century mu ono se de nanado pese suku eye no oh pese you so beautiful and nice sexy and romantic entiani a wo show blocks aye twagu ase ya suku dan yo se de ne afa papa ntia se nanado vision na ni so ade hunu de ma suku ewo krom ha eno no na ekurodi akwate akwate krom akwate krom mami hwei hwebi the chronicle akwate okay chronicle akwate krom akwate etiani asi akwate fo nso wamanya ahemfo miansa bi ya jawo behwa atototo ni ama wa akwate krom ho ya akwate krom ei Ghana engrodos mo akwate fwanya traditionally that's a tree amuna mutete form ho ya edio ei akwate boye ja ese obukro mu wana ha akwate no
Enya santimem. Dabi akwati ni wo. Ekwe di akwati wo. Okay. Hey, no mo dia to front page nsu asam kakra say. Ti akwati krom, akwati fu anya yi miensa, traditional leaders miensa. Eho asam eda no say say maka akwati de quotation mi ti bi chire mu sa atwa ba. Nyankopɔ atworo be bone. Ti the Proverbs 27 verse 23 no ho. Ya no wa akokenkan. Akwati abamu ide. The chronic compocho inyo. Anya the new publisher the workrat anu sumu nsam ni. Waso no fa bibia nsie. No kra no nko aso no beda na die. Enti hide nothing fear nothing. Enti ono nsuro bibia so so nka ho. Eno ode emfonyi bi di aba. Na enya sa Virginia Palmo se wan na nya ono a. Yes ama na. Ono a. US for ambassador no. Mpocho nya ho. Ani etie. Mami mfanyina wata aba ni mfanyi di mu akotene. Ana afen so Gani ya mampanyina na deda nkwa akufa do mfanyi su wom bie. Ana aja bodyguards fo bi su wona chie. Na ensem aba ni say US for one man ambassador anaso mbo for tena wono esu manam wo Ghana ha. Anu waka say. Anu waka kira Ghana fo say. Mo sa trumuntu Tafribomski no. Fa wo fa hihye no. Mo di agira mu sai. Ye be ya mamra de akoatia. Ye mane magana ha. Adiai. So de mo gomo adam ruafi. Ye mpere no. Wose mo nyere mo ho. Mo yire mo wa. Na tenchire atwan no. Mo behunu daate. Wo kire se e de ha be bre Ghana fo. Ai. E de ha be bre Ghana fo paati. Ye nyai sa tenchire atwan na ye pese tenchire LGBTQ+ no. Ye kutia wa Ghana ha no mo no. Eti ahun sem da boka tai enso e de aba. Na ohawa o kire se sa anti LGBTQ+ be no ye gituma ohawa de bebre Ghana fo. Wada ni nyina di e de a kire yen. Nti wa wo hwe nsem a wo ka no. Na se wo se still na no obegi atuma ene ye se wala. O kire se wo mo ama bebre na be ja Ghana ye hwe. Yeso na sresere ye de no. Ye ho nso yen. Enti se akobani sa pe ukwasere yemfiu yebetwi ani sisi akoyesere kora mu yeden ansane am yebi ne yese kwaje LGBT atomo na Sam George se ne yebeji ne yewu yebeji ne yewu eja wonsem da baga ta di aba wo wie wo kire mu se edibe makoma kudu nsia bi ate wo mo ewo yese de ganja na je se nkrofo bi o matutu asem bi o mo de pa ya che wo mo nipa makoma ku bese dunsia ho sem de boka ta di aba na national security for so wo mabọ modern asinkrofobia no kwan ne nyina ne say sa ku ye from say fixing the country won say wo fix the country ho ala we mu say fixing the country eti your man ye ani ye your man ye sa aye wo shu boku obi edu we anya sam ketwa na we dey fixing the country ye o man ni ye omuguso ye guso ye ti omo ye o man ni ye no omo chese nko omo kwaye o ye kire bi wo aka ne gara mampanyini oru adodo mani mahama akom kwaye o ye kire bi wo na bobo ano ai sina se gofom so amakotra mampanyina abobo ano se omo ye o ye kire tia no eti omo so omo ye o man ni ye no omo so ye o maji se nko omo kwaye o ye kire etia anka ne oru adodo mani mahama Ghana mampanyini anka ne waje mu da desan na waje mu sreba wa re ye na mi nyina na ka le dompe na muso mu be command di dompe bi tare ye de tale enti ye kwa hwe se o re ye de na ni bi aka na ki aja be fam ho na national security for chem se we hu hia sa we hu hia o ye kira mbesem ko ifafa se obi ama munyama oluma na nwire ne ho na ese o san so pe kwa aba onya adwumu fine fa toto ne dioma ti won se da boka tai da ba the new publisher munsem eno no Daily Guide da obokra tana mede tuaso yesi afoko ne trial no ya set date for frama no ne yakoto akwani abadi obedi bi papa December ya shas ye di bronya no wo be kokoto na December 5th December eno wo kosa akoto ne ho asem da hanum say na speaker of parliament so yesi akoton
ne fie bi omo kyerɛ sɛ nya no korɛ adan oh Baumia Ghana man penny abedi ejira was a 2 franca Ediama any peep yamanyo koning for need the hanania bede papa na some more Kenyan say Mahamano 24-hour economy no wakano onim ni okeka 24-hour economy ni yanyandada and a Ghana card ya buy ya nam kromu ya what toy and say ya was it 24-hour economy oh traffic Tia ho asam so eda hanomo yesi nipa wotwe enkwanta de yesi wo nipa wotwe na afamu awu a nam so ye de ka afi atom so daily guide da ubo krata no the new crusading guide ana mabo ade awramoyin na sisi ade lobe ne de gusu akoso wa o ade beti ade besa bia no bia de no watiasim ai se aja akunya dampa dia obi apribi na empempe yi opanyini engineer Benasante oko Ghana gas wonu ma e wonu no odi nkui aje so onu so wayiniti se baomia so so obi afra santimanta mu dia onu so waye asantema de se konkron eti aje onu so di bia yeye ti baomia won fa ne ne running mate no nonka seba omiada kase ode ba ye gold for oil policy ode ba ye so beti etimi gira bra ne pa no agidi esa no na beboa ama na mamu aye akonno de a ene owura engineer Benasante oh e ba sa ni mu dia ne dia wo pa ai eti ko won fa ne nya ne running mate ana gya no nsem de boka tedi abaka ta fa to so mi yansa ni edu e won nsem no Aja owie ye ana wade osuafo na hwe nwuma so agumade ntotoya eso Dr. Aduchum emfogidi aba ana ja wotwa anei esku adan bi mfonyidi aba de aka ho na o kire se papa no na ni so ade hu no eso pa o hwe nne 21st century no o ye kwan wo boa na Ghana sese yesuku sam eye kama na ya kono na efe papa ni hia basobode tetso nsam nyina da oboka tai ede aba enso ewo hanomo eja posifo nso kire mu se sikabote no eso Ghana cities no aye empem mienu ane ahanum 2500 Ghana cities no ana nei teso omo ehwere omo de bi edi akone aba ebi de bi omo de bi to aduane di ani ade edi enti ne nyina ne se ensase won tokwasem ama ne home so omo peso omo teso omo tuso atua te no so wonsem de boka tedi wonfonyi di aba aja wotwa eye police sadom IGP Dr. Akufu Dampale so fogi di piso a wonsem kaye wode afia ho wode aba te no wonsem enso ene no na osuafo na hwe da ubo na asa ma ne bodwumagye ntoto eso na se bedwade de ma de so omo ofo ase ayire bi abato empesua so anu aka sei owura akwadwo ponkro ma kire sei omani chechiriye no Ghana economy no se betima gina brane na akona nimu no anya ban ko asudie o eye obia asudie obia so wo chafa obia wo duma wasu wodi no ode boa etie nyina ya mu aban no na aja omani di ya emu adehye ye nyina so bedi yi na timi aboa ma no ma konkan so nsem da boka tai edinam na opanyini bi so na ka kira DC fo se omunhia de emfam free anamo a MPP fo atuo na nam no kasai empanfo jojo ro mako enan yesi ye hi omo amadekuo ni mu biem no wo chese DC fo hia bibim frim na empempe omo frank atuni owura John Dramani Mahama wono so omo suspend no ada waye de Mahama waye omo de well deti a wokasa no compare the new crusading guide emuto yenim se Mahama akokasa DC no won tramu biemo se sisi a won na okwakoye MPP flag barrel se dia yo yedim do nyina se okoto the new crusading guide woto anu akan no atimi so anyamo ntiase eso eye na California for one more Secretary of State na je se oman no twetwe for panyini eja wabo
aban n'aba so Ghana aban ɔbɔ n'aba so paa saa na mo a watuo na bawomia critical ideas atumi ayɛ adwuma na nnɛ yi Ghana nyinaa yɛwɔ ahosuo krataa baako ɛno dead kyerɛ sɛ ampa woyɛ Ghana ni people Ghana card no wɔsɛ ɛyɛ paa nti wɔbɔ aban n'aba so California foɔ ɔmo secretary ɛna ɛkasa no the new crusading guide the worker telling me some no and every my secretary California for nyina secretary positions go baby the Daily Dispatch and ya dey to aso e dey amawo na Adio I dey ma semni enkomo Sayariga. No, manifesto. Hey, Edio. Sir. Hey. No, don't do. Don't know what kind of planning you do. But people don't do also. Edio. Then he didn't do another one. What must be? Mehuno. Hey. Obasu. What must so? This is a. Ne can't tell you yet. What you not do? Hey, Edio, APC. Abusia. Asem way. Ana Nigeria for APC was am no. There began APC. Ala Sayariga. Sayarigo. APC for on a cover abanyo kwodi ba yo say on two franc on. Sayariga and wapa julo. Kromfu wachi kromfu. Kromfu kakrakai. Hey! Then comfortable amwa. JJ na America wo dia wo pa krofo where we monche no. Why go show krofo cry say mahama. Na mahama kwa wi amamani jene. Totobi. E dia no kwa wi ya wo se. Sa 24-hour economy na. Ehu debate asori wo krofo mahama so de beba no. Eye APC for dia. Wamo enu wamu di show 2020 manifesto nim ani seshe mahama ya kude atete APC fo abro madano nyame anya dom na ku onu pagya nti so me kwa akwadwonso me koso nche maaba o kwadwonso hu se mahama natam ade ni wodi di amika ne se wata no so a bepie the Daily Dispatch the obokrat amuyo enti kromfo ya che no ya mahama sawoni ideas bia APC fo wo mo policy ya omudigu wo mo manifesto mu ene se yakwa wi a eja papa yi ka ho asem edio mayambra si ase page 11 wo mo so de nsem abapa se IGP akokoto akopɛ tabno de atoto nkɔfoɔ bi so nkɔfoɔ bi pɛ so ɔmo yɛ demonstration ɛwɔ krom ha enti wakopɛ tabno de atoto wɔ so sɛ de benti mo yɛ demonstration mo nya de wɔ fie de ɛwɔ chi de asɛm bɛba kwa kwagu frempɔn enti ɛno nso ho asɛm ɛno no na yɛse NDC MPB ɛna wabɔ electrochem foɔ wɔn mo project bi a wɔn mo ɛyɛ ultra modern sort project ya Wamudi sika $88 million di ahyewo ti sika ho hey ya de beye project enchen dwumadie enu nti na so ma NDC MP no aba wo ma ba so papa se muse ne de chichiri kuro na enchen no aba omiase with digitalization Ghana economy no ekose ya 24/7 system ni ya adwuma Ghana card ninti ene sanye say wo timi sane sika free MTN so ko voda timi sane free voda so ba MTN ti economy na dia eye adwuma dado wo sori ahomache ko timi sane sika wo phone so ni atu e levi kakra ti chase economy ni ko so panti no sane ba wo mia eka eno no sane na na ase eno no Erio, Piao, we aye the Daily Dispatch. Okay, me na seni enfensi ha no na fe yentoa sonso mfa en free eha no mo
say birthday wishes ni nyina mai ni nyina dada. Okay. And na and na with the amono birthday. Yes, Kwaku Jima. Sure. Long man. Sure. And a long man I would die. Nti baby a long man and then be a radin kind of home. Sure. Na koma swadi into me emremo. Emfa emano. Baby you want in tokane course no hu nkwanta no. Yeah. Nti curfew na kano ana. This year find out. Oh, okay. Okay. Nti long man baby I will be no live long and prosper. Sure. Radin kan ho. No akoma swadi nyina ntimi mremo kama. If you are menase adwempa menase na fe yentimi ntoa so e wa hampa chawhwe obro na sima na aduasa enum 35 minutes after 8 hyene so maache eno ni dwumadie no edin ye toa so e wa ha e de ama na fe yate asi nkomobo ahodo no emu unse for some time now no nkomo ba ko a eno so egusu a ekoso eye licential exams. Kane mampani John Dramani Mahama me no ka say o kire se Ghana for the 2 minutes hyene nsa biem no oba obeyi licential exams every ho na oyi free ho no mo ade no de ba ya hunu se ebinim ahya ase a wo mo nso so ede other alternatives ahodo de ba so omo propose say yes scrap the current licential exams na the ye possible a betumi consider a practical supervised eno no ba be NTC 4 and on betumi ahwe na ne our friend say test proficiency no and on betumi akoso a national teaching standards and a omo kire say wo mo hwe animu say no mumu enye alternative to the licential exams ekoso I raise a whole lot of controversies and conversations ahodo but an pay utie mi a. And now no answer man microphone can say whose report do you believe? Everyone just say baby a Ghana ne draw no. We need the licential exams. Sani ebe ya ebema teacher ni no ojina classroom na ochra dia obehuru ni a ochre. Argument ne doso. Enti ano no beboa and even over Ghana ha no mo a before I will be to me a chika a feeling no just our license. It is yes, my teacher for license. No more so. Adia na omo kire no omumu you do. Omo akasa so atimi do omo nsesi omo say adwuma a professional work. And again, ebinom so argument ne say licential exams ne ba ye no. First no, so we Ghana ni na okwa amano ne. Say bi apesa okoto awa disua so. Ana opesa okoko kira de wo hokra no a na ye hye okete ma wo kira sat TOEFL ne sa anema no but with the introduction of a year licential exams no omo che say ababe standard say o kwa akopa ade kire ana opesa wo to school so using wo certificate as teacher ni no ade akonya kase etimi babeda ho no me de ma ebi so che say da bi edie benti na ene yemfa nye part of courses ye kire wo mo ewu school eno ne another school of thought so opinion omo hodi no say onipa ne be ko school 4 years because first no mo ko ne 3 years ena mo se mo abiem mo apagya de ndie mu enti kane no nanka uwie a ye diploma HND say ye pejam uwie a na ya ma degree straightforward see ye ma degree dia ene na ye trim enti omo di afe ba kwa beka ho mfie 9 ena omo de ekwa say we are a degree and ye de ma say a 4 years no nipa ni di no school and we di sua de ababe professional trained teacher na licential exams enti wantimi an qualify na say wantimi an pass ye no na anu ntia wo so san kokotena fie after 4 years no a it's a no enti no ebiri mo kire say why not yen embed in a course I yet so ebi I fan say mass yenye ne say mass as a subject ana saa de na epese kire wo mo na omo di meet standard no ana ne yen hyeda nye no create no mfanka wo mo 4 years no ho so whilst they write the other exams no na omo kire ni nyina alongside na yemfa no mum emfa nye alternative as packing a whole lot of
controversies and conversations ahodoɔ bebree anapa yi adekyerɛfoɔ a wɔn ɛwɔ colleges of education especially principals for no wɔn kyerɛ sɛ daabi licential exam na kane mampani John Dramani Mahama pɛ sɛ ɔba bɛyi firi hɔ no ɛnyɛ adeɛ a wɔn support no ɛnyɛ wɔn nko a adesuafoɔ wɔn nso gye nteteeɛ ababa bɛyɛ akyerɛkyerɛfoɔ no wɔn nso de wɔn ano atum bi wɔn kyerɛ sɛ kane mampani John Dramani Mahama wɔn nso so ne position no a wɔde aba no ɛyɛ adeɛ a wɔn nso so ne no ɛnyɛ adwen adwenkyerɛ bebree no a ɛrekɔ so anɔpa yi nso wɔ education field hɔ nom a nso so wadwene yɛ wo sɛn you can bring your voice on 0533898915 0533898915 are you in support and I say you are not in support you can't just say you are against it without you giving evidences to buttress your position, you know. For the conversation to be very clear, I think so when you raise issues like that now, I was someone to me na uchirichirum senti a wateki sa position, you know. Eya na wahye so edi amame. So we will try our best see and sabeka Colleges of Education Teachers Association in Penninfor near no more abo enkomo. But in the meantime, who said Yankopon ya domo and I 22nd November no. Enche ade a ye kwakura bronya bosome no emu. Na bronya bosome e beku rema yenyen remu no. Ekobia sori a omosom de adesrede e to omampanyin anim. Onhye na public institutions no sa end of year party a ye to ɛna no yɛsi yakwakoje sika de free IMF foɔ hɔ yɛnsa aka waache bi a yɛma so of finance ministry na nya senketwa saa ne manema ne nyina na ekoyi kyerɛ sɛ ɛsɛ sika ɛne ti ɔmohwɛ na ɔmonyi mfam free hɔ no mo New Ghana Social Justice Forum wɔn president ɛyɛ Yaya Alhassan Yaya otimenka Ahenkan FM suni mache batch demo asieduma ba mo ya magana na bibia bɔkɔdeɛ Okay, New Ghana Social Justice Forum. Omi are here for. A civil society established to fight corruption. Kata shisha ebutu Ghana mine. Okay. Now, aden amo ase me I don't know. Say me say we no a stern warning no say a caution no minim position no say ni city per se. Mo ka kire omampanyini say on share na sa end of year parties ya na ekoso ewo public institutions no mo hwe na omunyae is it that mo president bi wo hono mo a mo hunu sa akose yen ti na ma mo twempanifo adwene si bibi so sa no ba cho anya me na me kai o ma pani na na akufado na kai o se Ghana is broke Ghana yedika ba you got a chance and IMF and you could borrow money bailout. Wabra many African countries will be in the YB. In the Ghana, now it's the end of year party. Now you say Sika, Kayaye, and the Abontin, in so talk, a good Martin, so school for teachers, school people, omuni tables, omuni chairs. Yankoti, I see we did the end of year party. Okay, that's she says Sika way. Intimate tables, chairs, and school college. But the most is no more sign of qua. End of your party, ben, and your taxpayers' money. Menosika. And the letter S on my pin and Fado. Same part of cancer illegal. A national betrayer. So me for Ghana Sika. Say we did it end of your party. Say last year me and research. If you could go into the hotel, moving pick no more and almost say Sika no. Master, but you're there on my papa pole. There be MPP and NDC. Don't call you Rebecca. Your mama, and ye kaya. And South MPP, and Rebecca. Nagana no, what standards are fight the corruption now. Well, because we are Lone Ranger. And so more with so much idea your university. Your law lectures, you also be across source of the corruption. But I mean, our Ghana, remember Ghana, Dudona, Ghana, they are escaping this precious country. Because of lack of job, because of corruption, attending Ghana.
na ususu se no na ebema oman no aboka kese because ye wa adwumam te se de wa ha yi na afia so ne so ye nyina ye nhia ne ne nyame ase wabɔ ye ho ban wa hwɛ so free afini fiti ase o de ye kwa wiye nti ye nyina ye ntena ase na bra ya bre no ye mfa nsuo bi ebre nsuo bi mfa kankan ano a we no na ebema oman no aburu kikura se de wo kai over 6 million Ghanaians in near Jumayo. She get farm. The higher day. I told Pansign. You don't know near Jumayo. You don't know come Duomo. Okay, any party. May one officer, Kaya ye dam office anymore. Kaya ye matter, almost dam office anymore. And Jadia friend party. And I got to party. Me could do many things. Wabra Kaya for that mountain so. Wabra school for omuni tables and chair. Any jeben or sem coach. Mini any bia or semiche. Bacho. And see me strong. Say, Momu, dear, no, dear party, no. Because I am not betrayer. Okay. End of all right. I think so. Point in more that my you're not seeing fancy be any of Mate me that bebre. Ya new Raya ya Hassan or your president had my new Ghana Social Justice Forum. Any coaching come on. Yet was so some 46 minutes now, 8 a.m. Shannon so matching any Jumediano edin and me wa drink chaka krebi de fa sa alawa ni e ka ho asem no me check some year in 2020 schools under trees was around 5,400 in 2020 alone. No. Schools under trees, was in some around 5,400 schools. And now a year dilapidated a war in Niase. And Anquada no cocotine and net 21st century yo. And Quada co diase ekukusunya adie. Na ye de I don't know, some say white board or say black board near the see ho na teacher ni ensu tiduana se na ochre mofra de 2020 checks ye ne ba beto dwa se 5,400 schools and na ewo under trees as at that time no na aban be here 3.5 million Ghana cedis and what they be solve us our problem no 3.5 billion Ghana cedis and what they be solve us our problem no. Do you know sir from 2020 at 2023 America ho asem no that same period you know aban allocate 3.7 billion t nya bo trinity nkomo na say 2020 schools under trees na be 5,400 na ban ni be here 3.5 billion Ghana cedis and odi be yi schools under trees ni nyina de free ho ya mpamua from 2020 ebepem 2023 ya ye womu yi aban allocate 3.7 billion SEM fan konko tia training allowance. I'll come to that. My concoting come free one of Samra William Buedi, CEO Educate Africa Institute. Yaneno enkonko bo enkomo. Sitag for someone or more with regards to licential exams. Or more much say omani omampeni da mahama nyadwin. I was say a coso a wohono. Openi on also so educationist. Inti yakwagina adwin kira eyiyi. You're out here and kind of from Sunimachi. Na pumo kodie. Adomnia Hayenti and Nayasenra. Yeah, the radiasi. Yet, one can I check a cry. Yati the radiasi. Licential exams. A home some as an sorry bium. Every beer by a mere can want somewhere crocodile. A bium. Can him and Penny John Romani Mahama Sanka Fasa and Kumui as a babium. Omwa exams he form home chese omo de omo pe. Ebinom so chese there be. Yense sano. We educationist from where you sit as an expert, you know, wadaroma licential exams unsu position wo hono yeden. All right, let me hear a TFO. Many this kind the politician kasa Ghana for I am when ye
especially say oniano ɛwɔ opposition na ɔsan petu mi no aya na ɔmo ka nsɛm pii deɛ ɛwɔ mu ne deɛ ɛnim eti aya na yɛahwɛ nie ebiem yɛyɛ ɔman na ɔman na yɛyɛ no enipa baako ntumi nyɛ ma ne nyɛ yɛ eti sɛ obi nso hyɛ n'adwen na empo party a ɛwɔ abɛn mu no onimu a sɛbi yɛnya ntobaseɛ na n'asɛm no yɛmfa ne yɛnwurawura mu because there is something good in everything ebi a politically no ɛne yɛbɛhu no sɛ ɛnyɛ but yɛwura mu yie a baabi wɔ hɔ a yɛfa ne yɛde yɛ adwuma so a ɛbɛtumi aboa deɛ yɛ former president ɛka no sɛ lanceza exam no onya akwanya na ɔbɛyɛ president a ɔbɛskrapɛ no yɛn educate Africa Institute deɛ ɛbɛma yɛbɛkae n'akyi ɛwɔ n'asɛm na ɔkae no ɛho ne sɛ teachers can be licensed without that exam because obi bia ɔbɛkɔ University of Education and College of Education professors doctors a child of action at near 4 years. Tell the person to graduate after going through all the academic disciplines anymore. The person is enough to go to classroom and impart knowledge. Before so we will be College of Education and University of Education, you know. Or for all the courses out here now, yes, our last 3 courses be our way. Now I try one sorry. And found level 100, 200, 300, and 400. Also how we are is throughout. Last 30 person is a one in car. There's no this now pursue alcohol as a classroom teacher. I just work as Asani pursue. And canana you pursue on Sanana SDA. Now, Usha Adenu year. Oniano a year school no. Or about next year, 1 year. Now I register National Teaching Council any examination body, but they are supposed to make sure say at the Chilenia this year on the side of teachers, also talking. As you and had the therefore. Now, tell us a register, and then our cultural numeracy, literacy, and essential. Numeracy has to do with basic mathematics. Literacy has to do with English, literature, and other stuff relating to English. And essential has to do with the attitude and the aptitude as a teacher in classroom or on the field. A whole near so much. And also near catch to be our trust and so means that we be say. The 4 years are could be University of Education, any college of education. When you just some and some way, introduction courses, no, and you to know, 4 years now could you see now, be a rubbish, no. So when you delve into it critically, what? You to me, OBP our college of education, and now say University of Education, you know, or do ye be or specialize in or particular area. If you to me, not baby, could be a cassette. Honey, additional helmet for any area, no clear the capability of that person. I am very wrong. It is that approach now, National Teaching Council. I taking it up, no, and yet they are everyone the right people to give them licenses. It is our final year, 3 people now, Motrono, or be our person, or who can say a man license as a teacher. May I sound postino, no classroom, a juma. The best way to check the ability or the capability of a teacher, a time or work classroom, a juma. And it is all we are teaching in our classroom. Now, we do time as our upgrading and as a promotion. Yes, here, and can you know, they say you're from Siso. I'm not here to tell for who may be on the now. That's how the Anna Backlash will be show a Juma. A Juma know about it, and you let's know to watch wrong one. They move back to the other way.
So I require our methods out there to the your capability on the pedagogy. How they try the how I want them of Prano Ekata. How I for normal related your own colleagues. Send your normal money bomuno. Tanya way in any cabo yet Nakasa as soon as he a qualified teacher. Now see a numeracy, literacy. Any essential so education as soon as he ends up at that man license. If you hear mano, Aquanya more conquer Juma as a teacher. Yeah. It's a year. The man paying that air canal. The Ama Yan supporting no, the basically all right. He is not against the license, but he's against the exam. All right. I think say Hokra watch. I think say watch Mama Yatia see ye. But looking at a Niema Wankasa wa listy clearly, you know, not to say Ghana Education Service, Ministry of Education, Ankasano. Ya was structure or hold more. Say ye per se ye timi who say teacher ni or work classroom no. Extra de no wa bin or your professional sa structure Ankasana or ha ya de check you more. And one would say then why former president any focus no is not on say ebia me ba sa structure no and I make sure say ya tighten mu rather than throwing all the attention on airline essential exams. Also, when you deal with the rich, yeah, the silence exam about barrier. So one thing I want to won't you go class me about her or what they knew him the hour to the money. Sabari and not you or man naturally crown from your teachers, you know, every system name. I never quite a and say 2018, 2017-2018 academic year, and our license exam is HRT Wakana. Minia, could you believe that there are some people they participated and some of them are still at home with their licenses. How more renewed? So why should it be? Say Obia Kotrebo wa pass you here, the license a man of Bassi and posting or Tiffy. Kakadi no for baby, aiming for phobia, conforming to Limo Musia, Kakadi, their posting woman. But do not know the Ophie. Baby, that license no end to me determine Obia more than as a teacher. It is the Yisa Adam to everyone. Not the MD can count some modalities in the so. A blended Nippon classroom, no. A whole and you bet much less. Yes, Obey Yagumano as a teacher, and not only Yagumano as a teacher. Obi, not a classroom at the Chenampona, only that person is so useful because I know beyond or University of Education and College of Education, since now, study or classroom. That person could be employed in the educational sector. Bet maybe a solution at the 24 for Betia. Sankadia Ghana, Kwani serious nation. Nanka from kindergarten to university, I was set 2 tickets to be in charge of a class. And class will be an teacher for you know. They all your research, I bet you are there. Any of your best set questions, exams, homework, any exercise. So there be a human who back up also. Now the all your research about the research number by Chadiano. I a friendly teacher no. Nanka dear, or no so a more fun tama teacher and Chadiano. No observe it when to Chadiano. So when you go to the university, we have something called tutorial. Tutorials no more in charge of tutorials, they form teaching assistant. That is their duty. Lecture number Chadiano. Now I saw the single PM. Question here, tama teacher and Chadiano, lecture and Chadiano went to name with the one Chadian. Now, dear no Ababex or no Chadian. Can I also care? Say yes, I do when you as a license exam. I think that it is possible. I see. All right. My senior fancy had more a story a good running as when the need arises and so you better about how money about it was. Yeah, that's Yana pay. All right. Siani Ura William Buedi, CEO, the Ma Educate Africa Institute, and a court train como Mass Energy Gas Filling Station. Me come one same we are, you bet Danny and Huaba. Ya ba the rant are not made a mount with regards to sa alawa ya dema, alawa ya dema teachers, alawa ya dema nurses. No moment you trainees for no from 2020 bepim 2023. Sika you try to call Hosi and farmer teacher. Any necessary issuing at the no, ye be training aka ho asem, then na ya just posi
that's with schools are under trees bepem ne na ya hwɛ sɛ infrastructure ɛna consumption deɛ he ɛna aban ahodoɔ a aba Ghana ha wɔn prioritize yɛbɛka ho asɛm ma yɛmfa aseda ma mass energy gas filling station na ɔsi anɔpɛ mi nka nkyɛw sɛ ebi ana wɔ cylinder no gas ewu mu asa wopɛ sɛ wokɔ na wokɔkɔ fili w'adwuma ma wokwan a wode ane sɛ wobɛfrɛ wɔ mo ɛwɔ 0532 929189 0532 929189 ɛna 0554 391610 0554 391610 ɛyɛ number a wobɛfrɛ na afei ɔmagye so mass energy gas filling station sɛ menka nkyerɛ wo sɛ fiti dwoɔda kɔpem adwoɔda ɔmoyɛ adwuma a wɔmo mpon abere bia nso gas ɛwɔ hɔ wɔn gas no yɛ heavy ɛne nti ɛyɛ adeɛ a egu wɔ cylinder no mu a afebɔɔ ɛbɛkyɛ yɛ ano ahyɛ ne nso sɛ ɔwɔ aboabo na wokɔɔ dan yɛwɔ wo nsa benkum ɛso wotra rice under yɛwɔ washing baby wɔ hɔ wotra no a fitting shop yɛ next yɛn ɛne yɛtoa soɔ no wofiri ɛyɛ ɔdan so na ɛba yɛwɔ wo nsa nifa ɛso ɛbɛkyɛ wotra first one no second one no ɛno na ɛyɛ mass energy gas filling station hyɛ ne nso sɛ wɔbɛfrɛ yɛn baabi a wɔ bi a yɛba bɛfa wo cylinder no akɔ fili ne asan de wadeɛ ɛde abrɛw Pepiase Ampedu Enterprise ɛsɛ yɛba no cement deɛ a wɔagye mu captain's band no wɔyɛ mpɔtam ha no mu anya asɛnketewa Gasam Super Plus Super Cool Cement yɛwɔ Super Strong ɛnso so ɛwɔ hɔ no mu a ɛboa papapapa project bi a woyɛ a wobɛhia cement no deɛ mepakyɛw sɛ wobayɛ hɔ no mu a yɛbɛma akwankyerɛ bisa mu afutuo ne yɛbɛboa no ne yɛatɔn ɛde ama wo Iron Rods yɛwɔ Nadoa saa nso ɛna yɛwɔ Strong Marine Balls ɛwɔ hɔ yɛba ne nkyɛnse no nso deɛ a ɛyɛ bebree aluminium alusane galvanized colored IBRIDT ne nea akaka ho nyinaa no wɔn nsa bɛtumi aka wɔ Pepiase Ampedu Enterprise yɛsan nso ɛtɔn binding wires wire mesh headpan shovel ɛne dansie ho nneɛma akadeɛ nyinaa yɛbɛkyɛw yɛwɔ block machine sɛ wɔ hɔ nom a ɛno nso yɛtɔn saa nso na yɛtwa blocks no bi ɛwɔ yɛ hɔ ɛne nti ano ahyɛ ne nso ɛde ama me yɛwɔ blocks no nso so free 4 copyum 6 inches no ahodoɔ bebree yɛtɔn anwea supply anwea aboɔ ɛna quarry dust baabi a wohia bibia no wode ano sɛ wɔbɛka kyerɛ yɛn yɛde bɛbrɛ wo na atumi aboa wo yɛwɔ cars ɛwɔ hɔ a adeɛ bi a wobɛtɔ free Pepiase Ampedu Enterprise branch bia no yɛde bɛkɔ akogya wo ɔdan aboabo kwantempɔn so yɛne Akim State Junction no ɛbɛn paa saa nso so ɛna Jubilee Hospital wɔn mo nkyɛn hɔ no ano wobɛhunu ɛyɛ Pepiase Ampedu Enterprise ne branch no bi ɛwɔ hɔ New Market yɛ no yɛ nkwantanum hɔ nso no ɛyɛ adeɛ a wobɛhunu ɛyɛ Pepiase Ampedu Enterprise ɛwɔ hɔ saa nso na Suedru yɛne Apiani Junction di anim hwɛ Akyease ahwene ase ɛyɛ ano afrɛ yɛn ɛwɔ 0244166937 0244166937 0208 299115 0208 299115 ɛyɛ numbers yɛabɛfrɛ na yɛtumi agye wo so afei yɛfiri hɔ nom a yɛde aseda no bi ɛkɔ ɛde ama Bright Senior High Technical School Bright Senior High Technical School ɛnso sɛ yɛnka nkyerɛw sɛ ɔba no watwerɛ BC ne bi awie ɛwɔ so wɔtoa so na ɔkɔ ɛyɛ SHS no ebia mepakyɛw mekamfo Bright Senior High Technical ɛna ɛde ama ɔba no afe 2021 yɛbɔ yɛn aba so ka sɛ yɛn ɛna yɛba ankrankra sukuu no a yɛdi mu best private school in Ghana wɔn ɛbɔ yɛaba so saa nso so ɛna West Africa International Magazine ɛnso so bɔ yɛaba so sɛ yɛn ɛne the best private school 2022 ɛwɔ Ghana ɛna afei Ebuakwa North Municipality mepakyɛw bebree yɛwɔ Bright Senior High Technical School ɛwɔ hɔ a courses no ɛdɔɔso agric science yɛkyerɛ business general art general science home economics visual art ɛna technical wei no mu nyinaa yɛkyerɛ ɛwɔ yɛn hɔ ɛnom woyi nu si nkyɛn yɛ Bright Senior High Technical ne si nkyɛn a ɛnɛ yi nkurɔfoɔ dodoɔ no a ɛde wɔn mma ɛba hɔ ɛnam sɛ yɛn passes no ɛyɛ 100% yɛwɔ atikyafo a wɔn yɛ examiners wɔn abɛn ɛne nti wɔn sɛte questions no de ama wo a wɔn nim nea ɛreba ɛyɛ anaa wahyɛ ne nso de ama me na me sɛdeɛ na meka sɛ woyi Bright Senior High Technical no de si nkyɛn a
yɛsan ɛwɔ Bright Remedial School nti ebia akɔtoto apaapa so wɔ baabi nhunu ho ano wopɛ sɛ wokyerɛ foforɔ a woba remedials no yɛbɛtumi ahwɛ akeka nneɛma bom kama de ama wo yɛwɔ Bright Basic International School saa nso ne yɛwɔ Bright International School a ɛha no yɛwɔfa O-level, A-level, SAT, TOEFL, IELTS ɛna afei IGCSE yɛ ɔfa saa courses wei nyinaa ɛwɔ Bright International School na programs no mɛdi kan ka kyerɛw dada akyem kokura ntumi ɛna wobɛhunu yɛn ɛwɔ apuɛ mantam Koforidua mpɔtam hɔ a kokura ntumi na wobɛhunu yɛn yɛwɔ hostel facilities wɔ hɔ nom a mpuruka nye mpa ne mmɔɔ so nkwadaa no wɔ asomdwie ɛde dadan nim suadeɛ sɛnea ɛbɛyɛ a wɔbɛtumi atwerɛw atwa frɛ Bright Senior High Technical mpanimfoɔ ɛwɔ 0242 07 1185 0202 0242 07 1185 mami san fa biem 0242 07 1185 and afei 0277 14 7727 0277 14 7727 Bright Senior High School say building dreams, shaping the future. Yɛda wɔn ase bebree. Afei ma yɛnane yɛn ho mmra yɛba nkɔmɔ no yɛde de aka nyinaa de bɛtoa so yɛba sika ahe ɛna ne yɛbɛhia for see yɛbɛyi schools under trees around 5,400 ɛde afiri nnuase ɛna sika ahe ne yɛtwaayɛ ɛde command nurses ɛna teacher trainees from 2020 ɛbɛpem 2023 afei yɛwia ne ahwɛ ne yɛbisa mpanimfoɔ sɛ yɛsi dan yɛsi hɔ na da akyenkyere ma akɔ ana yɛde sika ma ne yɛdi nnianum no deɛ he ɛna da yɛakoma so paa ma yɛna ne yɛ ho mmra yɛba a yɛtoa so Hina kukrantu mika ejina me kwapa kwanya ma me ba wo Bright Senior High School. Ayo madam metro na ye de ho ansna me ba ko school. Oh fine. Yes wo mo ya de say. Enya grow me ba no JHS results ba na nya kra. Oh school choose your kwara mpasa mo fa no. Ai na Bright Senior High School me train ka me de ne ko na nwoma. Na wo mo ya courses ben. Bright Senior High School all secondary courses. General Arts, Business, Home Economics, Visual Arts, General Science, Agric Science, Secretariat and all technical courses. Building and construction, carpentry and joinery, electrical engineering, automobile engineering, draftsmanship, and all vocational courses including driving. Bright Remedial School ho. We ba felu baby pennes out no bar on Felibio and you what Bright Diploma College and also all diploma programs. Nina I work to me at Chim Eastern Region. Forms our all regional post offices and the radio stations Pimu Fre 024 207 1185 and then 0277 147727. Great Brace. We surpass all. Voila! Enkrofo mama mere nyame ba fosu travel and tour. Omo mama ni ajepa. Omo anya tese enkrofo no. Na anu enkrofo a mede me hu ja wo no. Omo ma me brepa. Anu nti sa opese otukwan ekwa abrochira. Aye nyame ba fosu travel and tour. Ana wosa ono omo ahwibom. Sa eba ne sa o visa ho nsem. Eye passport assistant ya. Omo be boa. Sa anzo na bev certificate assistant, police report assistant. Anya no nko a. Sa ebia opese otukwan kwa abrochira ye adwuma anasa opese kokko sua de ade bia opese kwa abrochire koye bia eye nyame ba fosu travel and tour sa utekiti ana opese ye twama wa ni na no ye beye ama okama kama ba bia wo kwa obekwa akodan so de eda ye nsem sa ebia opese okọ Canada, UK, Singapore, Korea, and Japan, Dubai, Qatar ana opese okwa eye nyame ba fosu travel and tour ye ane ye betimi aboa wo usika sam so de eda boko yenkwa na se utu kwanya ye ma kofa police ni ba na ye nyina ya agreement ni asensan ansana obekwa wako ye wakema sene nzongo ha ye ben mox no ubetimi afre ye 0598875507 nyame ba for so travel and tour ye ma wakwan to samu dayasom ebam Ghana adisiye
Obuoba ofore amanfo emamo ache edeba ahenkan 93.3 FM. Ba cho yeda sese wa twen am yakoto enkra ba wo hwe obrona sima no edu pepepe na abo apa no pa no nkron ehho hye ne nso ma ache eno ne dwumadi ne din ofreme obuoba ofori amanfo wa dwen kire won nsem ya boroboro so kakra ne ho mpa cha obetumi dia fa 0533898915 0533898915 fafa ofa brana fe yenhwe enkenkan emfa ema we say hello good morning obi metie wo live ewo achim botwe na onyankopon hira papa ne adwuma papa wo ye frame Joel Emframa ye da sibebre for doing the listening we so say your friend amwani fita sama kese and odine die free ba no say good morning na o say I don't understand. Former President John Dramani Mahama said all promise you too much you na waba betina konwen so pen na sesi ya wasan promise you know opeso wo kire saying you ya tie da say yenu be ma for won so message a we de eba ye we enso so say good morning to you all na me pese me appeal de emma omanfo a wo mo ewo achimbieni anyinam kotoku adakuma ene ne mpɔtamu nyina se Nyankopɔn ya adom a yenua bɛma boama Jeron da Costa wɔn hwɛ na ɔmo nto aba no ɛmfa ɛma no sanse ɔyɛ babunu a nisuade hunu so wɔ n'ani so paa nti ɔmo hwɛ na ɔmo ntoma no sɛ ne bɛyɛ obetumi aboa na ama mpɔtamu hɔ no mo no so etumi akɔ n'anim boama da Costa Jeron eno de yebeka kyerem mo amwo sa mpotemu bieni anyinam kutuku adakuma ene ne mpotemu no montom fama no me oye obabunu na o call for position bia na o provisa mpa you are not just a youth but oye youth oye endowed with knowledge in-depth knowledge beboa won krofo a we will support you no matter or party affiliation. Inti Boama Jeron da Costa. Pacho mo amu sam potem ho no nyina. Mo hwe ne nyame yadom 19 December. Mo nto aba emfama Boama emfama ye. Na enanu obabe kire ye obe kire ne nsemu eni so ade hunu e wona ni so mo toma no anu obeye no. You could see say a very deep wa e wo se mu nyina mo gitum. Na mutumi eboa epushi no ema no ekoko fasa akonwa no no de impuntu ne de bremo. All right, mame some messages here no so about live ewo yen Facebook eho enomo Haley Selassie so the free gods so eno de aba no so bisa obrofo kasem so when is JDM going to stop deceiving Ghanaians? Or just say he couldn't even manage a common guinea fowl na obeda manage 24 hours economy and into unyai propaganda ne 419 promises no na Ghana for ehunu no pa na osre Ghana for so mo mani na ho na omo am for this and Chiankoma former trade minister honorable Alan Kojo Chamatin Haley Selassie ne dio no so ede ebaye eno no we so see a friend BB Kaswa no de aba na o kire se Opekuma aka Hawanie 2024 eni NDC party no or say ombetumi aye propaganda bi on person ye na so nya de e besesa amamu 2024 Ghana for ehunu han no han no so eni nipa nkwa nso de no ane MPP o kire se eno na ebeboa won nti omo de ombekoso ato aba na de ama won teacher Kujo Tepanyina susu say or aspire to be assembly member ewo enyina susu electoral area na o kire se JDM opa onka se best scrap teachers licential exams na wa replace with additional test di obeye ni bia no e ade se Ghana for ebeto atia no ne de ono so de baye no Blessed Sun 2 p.m. Asante Mampong or say NPP can do their best but we will still lose come 2024 or say denyara MPP opposition e de hwe manimu den a wo mo ebekọ na omo ankasa kura ni di kan bo wo ho amena ehwiri to mu primaries na omo kokọ ye no
Ghana for so mo pe Kennedy mo se mo pe Bawumia nti o man kasa na opposition no mo so mo pe nti kwara no mbekọ NDC all the way and Chiankoma chairman Nana Kwesi Augustus NDC Ishanti Regional Chair 2 p.m. Asante Mampone di odiaba eno no my for the final one ewa ha Shama BA Edina Benya and also the most confused craft in Ghana politics Dr. Bawumia 2024 Ghana for betche ni se yampenu tung MPP for na so omo penwa omo fankoye decoration Ghana de yabeto abande tia no yampenu kra na o kire se yeden yara the competent president ever Adumba John Dramani Mahama ebesana ba Shama BA enso di free edina benya and our day ye. All right. These are some of more messages yamode twaye wo Facebook and ye can edi ema mo me yes me sorry so na bibria san tiesim wa hai enti echiri I'll come back and read them for you. So as a man mahunu wo de no I'll come back and read it for you. Me da say ma yamfa sedama F in Cancer Asatech Roofing Company or say dancy ho niema dancy ho akade na hyase ekopim na wie ye de eyo no ho e na so ba na otimi hwe wo bibi ti say long span roofing sheet product ne say no wa chichi mo na hodo bebre our sanding seam or self lock IDT IBR size is also from 0.3 kopim 0.6 yaba na standard in so dia roofing sheet no wa beni seja aluminium alusane galvanized colored rubber o ni nyina bi accessories in so from range caps rain gutters valley gutters side stream or no so ni nyina ebi woni ho and adwa no or colored nails wire nails and our roofing nails e woni ho China Turkey German metal doors na wooden doors China plastic TNG or ni nyina ebi afi blog factory so e wo ho from 4 to 6 inches blocks no utwa ni nyina ebi oda oni Kia station ne die ne muhwe e wo dwa kese no achi ho teman so ye old CMB Cocoa Warehouse me ba to ntiamwa Hotel Junction I no ben Ashfom Depot no ho e na utwa blocks no eni te ho so ba won sa beka ni nyina ebi wo ho no kama o supply anwea bo ene ni akaka ho eni ti ya na wa hye ne nso obe deliver the amount ba bia wo ko bia 0245979311 0245979311 number ube frena F and cancer Joe so or say a total solution of any roofing still anointing Jubilee Hospital say umpum edodo a eya no ato afom ho no matimi ahwe kama wate na yare ya Jubilee say gina ho na ja yare say ekoso sa nso na ne de wo to ho ni ahwe wo ho to wa no ato wa brabo so eno so ekoso den yawo lab test ahodu bibra ye Eddie Mancroft sanse laboratory facility no ewo ho aduro bi a wo pe onsa beka bi antenatal care ANC no eno so koso postnatal care no so saa ye wo theater ho eto de edi na wo se ye opre han ye be ne kama ama ho atimi atɔ ultrasound ECG scanning machine nso wo ho ye de be scan free tri su kosu nan ase ba bia yade ne hye no ye so ni mu twini pie na ye de adura paapa ne tantan so ama wo ho atɔ kama pa ebia na wo se ohawa ba ho mepache wo kaka je wo se aboso e wo se ye polish wo se ne ma wo ana e wo se ye tugu ho hyehye foforo e wo se ye whiten no ana e wo se ye tumi mo akwankyere kra futu keka ni nyina ye beye wani ene wo hawa ba ho eno nso ye behwe na yetimi aprapra chiri kama de ama wo e ya na wo hye ne nso se ye ge national health and private nso so ye ge sa insurance ni nyina e wo yen ho ye no aduane aduane papa nko a ne no aton ewo yen canteen ho yarane ambulance service intana dwede suom na yare na amfere eto hye wo so a eno wan se obenya kokuduro no afre yen ewo 0244 575799 0244575799 and 0241784645 Jubilee Hospital or say yen ene ye besa wo yade ama wetimi afa wo ho edi other companies aka na chiri ye behwe na yatumi aka won so ho nsem kakra edi amount na ye ko yenganim enkomana make at say me no bedi no has to do with
allowance yɛde ɛma. I'm a believer of say ɛma allowance because yɛwɔ nkurɔfoɔ no bi wɔ hɔ no ma ɔmo kɔ school a ɔmo nhyɛ da ɛnni ɛmmoa biara wɔ baabi. Nti ya na sometimes I remember time ani yɛn gye ho sɛ yɛbɛkɔ teacher training ni nyinaa no na botaeɛ ne yɛ baako sɛ oh teacher training ni deɛ nyame yɛ wadom na wotumi kɔ a yɛbɛma allowance kakra ma wode bi asɔte wo ho wode bi kura to books ne saa nneɛma no. That is what people were using their monies for. Ebinom kura mpo de saa alawa no ebi no ɔmo de hwɛ fie. I know some people allowance ani yɛde mo school mu no na ɔmo san de yi akɔnhoma wɔ fie. Ebinom san sende de kɔ fie sɛ ne bɛyɛ ɔmo maame nom ebetumi anya aduane adi. Ɔmo nuanom nketewa wɔ fie ebenya aduane adi. So like essential or friend saying allowance na ɔmo de buy no was a good thing. Ɛyɛ ade a na ɛho hia paa. But ever since yɛhyɛ aseɛ de yɛ ano to so si yɛde yɛ politics. NDC abrɛ so ɔmo de ɔmo ano to so nti hɔ nom na politics ne hyɛ aseɛ yɛde bɛba yɛmfa ma yɛde bɛba yɛbɛyɛ firi hɔ ɛde nsɛm bebree. Ɔmo time na ɔmo yi firi hɔ na ɔmo kyerɛ reasons nti a ɔmo yi ɛde firi hɔ. Ɔmo kyerɛ sɛ because of alawa na yɛde ma teacher trainees ɛne nurses trainees for no nti no na ɛma ɔmo ntumi mfa nipa dodoɔ ɛwɔ school nim because aban ne pɛ sɛ ɔfa nipa kakra bi sɛ ne bɛyɛ a allowance no ɛnkɔnkɔ dɔɔso ɛba saa no a na ɔmo a ɛwɔ sɛ yɛma ɔmo akwanya na ɔmo kɔkɔ sua adeɛ. When you look at Ghana teacher people of friend saying gab no nso so a ade a widen pa teacher people ratio no ade a ɛwɔ soro enti kwa ba ne ɛbɛfa so yɛbɛtumi ayɛ den a close saa gab no saa na ɛteɛ deɛ a yɛnyi allowance ne mfiri hɔ tie o nkurɔfoɔ de yɛ politics keka nsɛm bebree saa na ɛteɛ deɛ a yɛnyi allowance ne nyɛ den ɛmfa mfiri hɔ yɛnyi allowance ne mfiri hɔ saa kɛkɛ ye yi alawa no afiri hɔ na yɛde student loan ɛde abɛhyɛ hɔ enti so onipa no wɔ school a because obi ɔkɔ university ɔno no oni allowance deɛ wɔ hɔ no mode ma no ɛyɛ student loan nti ɛno nso ɔbɛyɛ apply for student loan ɛna saa na teɛ deɛ a adɛn na saa sika no a yɛde tu allowance no yɛmmoaboa no na yɛnyi mfiri hɔ na yɛmfa saa sika no mfa nkɔ infrastructure sɛdeɛ ɛbɛyɛ yɛbɛtumi expand the infrastructure no na yɛtumi agye nkwadaa dodoɔ ama wɔn abɛsua adeɛ. In doing that no yɛsan so emi sɛ yɛbɛ close the gap a teacher people ratio a widen no yɛbɛ close no. wɔn ni yɛ politics bɛtumi ayɛ ɔman yi wɔ Ghana ha adeɛ bia yɛde politics bɛkɔ bia ne yɛsɛɛ no. So this was the position of the NDC. And now we teacher trainee, nurses trainee allowance ne yɛden efi hɔ sɛ botaya almost so ɛde bɛni because of allowance ne nti ɛmi ntumi nfa nkorɔfoɔ dodoɔ sisi a yɛsɛ oyɛ ma yɛmfa obi abiem gye sɛ wosan twɛn the next academic year ansa no akɔ apply ɛno koraa no abɛdane who you know whom you know and a whole lot enti saa ne teɛ deɛ asesei yɛyi ne nyinaa afiri hɔ saa cart no a in admission no yɛyi no nso afiri hɔ enipa dodoɔ ne ntumi mmra because yɛbɛ expanding infrastructure no afei teacher trainees ne nurses fo no nyinaa no obia ɛpɛ sika on apply student loan NDC for position nie we musum sɛ daabi ɛna ɔmo ade sentiment de kan ho teacher trainee allowance no ɛno na sɛdeɛ me nso me kan yi ɛno na obi de bɔ ne ho bra na so wo yɛ free hɔ utiri mu ɔden papa ɛna ebi sɛ ɔmo sɛ okay yate sɛ ne tiri mu ɔden na mo bɛsan de aba say no because of alawa nti ɛma nipa dodo nya kwanya ɛnkɔ school nim nti den na mo nso mo yɛ afa ho oh alawa de no ane de bɛba ɛna mo de alawa ne de bae alawa na mo de bae no kan as we speak alawa no bebre wɔ arrears sɛ me boa a yɛbɛbia homa na tom mo mfrɛ nka nkyɛm sɛ me boa 2020 we needed around 3.5 billion Ghana cedis 5,400 schools under trees. Nanka yenyin free ho. Eno na emfa aban yi ho. From 2020-2023, alawa ye the 3.7 billion Ghana cedis
ɛne yɛde akɔ sɛ yɛmfa ntua teacher any trainee friends and nurses trainee allowance at the detriment of 5,400 schools under trees. Inti I say consumption who here buying more than infrastructure. And omodi aye politics. And omo twam for yin say John Mahama yalawani free ho and into on Ghana for nemum oman chire mu amfa nkyere botaye ntia oyi allowance ni di free ho. Wa wo su betua no so a wintimi ntia adane ka. Usu betua o de wo ya me amuamu. Ono wa ben ono de wo Ghana fo ho do. Etu so wo de alawa ne de ba ne aboye nsam ama wo. Ene agina so ato aba na ama wo. As we speak, omo de omoka. Ogo kan yesi aban de odo ka obetua. You are not honest. Politically, you are not honest. And we have to look at you straight and tell you the truth. You are not honest. Oh, you're honest. Oh, you're honest. Wow, so they ba. Oh, the idea ba ya. I feel to mintia. Adaneka. Infrastructure was a move open near to me. Jen Crawford do no. And echo colleges of education, you know. Na koko infrastructure additions or media aka ho. Say you see classroom blocks aka ho. Say you expand it. Kohokore say me boa. Ibe bia ho na tum. Ka tell me say na me ka kire no me boa. Indeed, we tend to be politically dishonest people, which is really bad. And I mean, okay, say 21st century Ghana. Yeah, that's so schools under trees. Be near the politics. Be near the politics. Near seno. Enti ye mia ye mudie ne ka so okay. Alawano friends President Kufone de bae. But se wo hwe a ebra ye womu no ye wa ebri bia ne dynamics. Ya de papa. Wo de se ye si ye afiri on ye bibi foforo kra no a alternative be ne betimi di aba. Yen tonkoso antua alawa no. Na emom yemfa kwan foforo bi wo hono mo a obi a ye mmere a wontimi ntua ne school fees no obetimi akosa alternative no. No so di abo ne ho bra. Ene ye de tete ha no ne ye de politics. Ene mon konkɔhwɛ colleges of education sina ye wo Ghana ha no. Na mon hwɛ how many infrastructure additions ena akoso wo ho. I'm not saying some munye infrastructure addition, but how many? Because of course I know say oba ahaya Methodist College of Education yen ahaya additions akoso wo ho no mo. But the question is how many? And akoso. Now you say who say allocations, sika allocations say dia ko so no. Saying. Bia na mo dia politics no ma say no. Oh. Ma mimra fie ha no na fe yemra me bon komo. Ebre bamu e be ma kwan na so atimi awura mu bi e do dia beto aso. Frimpon Enterprise say men kan kyerɛw. Say provisions no wa bie a wo so betumi aba betobi na odi akwakwa good yem osoto nim na wo so betumi aton na eso aba mfa so kama edi ama wo e free mackerel ahodo cooking oil ahodo emo ahodo ni nyina Frimpon Enterprise so ba no hono mo a won sa betumi akabi say your provisions nko ade a ne hono mo na wo sa wo ba na nsan ani je sem ne se wa bebie ne nkrabata ne bi e wo odan kwantanum wa bie ne nkrabata ne bi wo hono mo a o se yen kan kire mo a mo firi ofo ase aye bi mo a mo firi dwa ha jadam ene abenase odan kwanta ene isam mo a mo firi sa mpotem ho no nyina no a mo ba no o se ma mo ha mo ho makro mu biom udru nkwantanum new station hono ano a ne nkrabata ne bi wo ho ne a wo pe bia obenya bi wo ho cosmetics na wo pe obenya bi drinks na wo pe obenya bi wo ho say provisions no so eno so obenya ne nyina bi wo ho no mo a enye asenketwa sanso na watoto mu abeduru krum dada nso so de a eno an se obekọ eye Madarina Hotel ase ho ana se okọ Canadian Bank dan mu nso a ye wo ho eya na wahye ne nso de amame obefrɛ Frimpon Enterprise elder Frimpon adwumawura e wo 0244
897525. 0244897525 and a 0206 473953. 0206 473953. And only numbers you have a friend Ejumewura etimi ajo so. Ma yen komra ne yemfa de aka ne to aso ema Jesus Aludina Abulunga awidi ba atena se pachapo mboko de boko minua de rade ase yeah sanso ena ne oto aso ye Yira Isaac man ono so ewa ha yes man de so ye be ma oye be ma ena ne oto aso so ye Yira Champon yeah hey openi Mr. Yawa Champon hello e ba me cho mpo mboko de boko ye boko nyame adom yenso ye ho ye papa Yankopon ama ade akyen de se yɛda nyame ase saa na deɛ ma memfa we katoa bi ntwam na mema Mr. Man ne Mr. Champo ambrem okay onim sɛ Families Day no this Friday comes week and one more and ebe celebrate okay Mr. Mwati for construction of sa you drains na ye wo Kumasi station ba yi ofi FM anim ho no yesra ma drivers no mo amu fi say ekọ Swedru side and I'm so fi Swedru side e ba na esra ma mu do ho anu ma slow down okay because omo construction e cost so omo slow down ho ma ye Mr. Tia Jazaka me chia em pin for ana ma jump say ya ma me chia ya ma me honorable Victoria do honorable member of parliament and pay me chia mu nyina staff of the assembly honorable presiding member chia no nti ho no do ho anu wa slow down a time will come say bridge no sa bridge na etwa kwan ni mu no ye be bu half na yesiesie nti edu sometimes do I be announcement na say de be ya T4 be clear because ye yen say because of cars long tracks no because you see on ko fan say no ko on fan say ya no be see what traffic car ni say de obetwa ho no ya be obebre aha nti time no do a na we ya announcement bi say ya eno na kan be ya but why ya no no right we are trying to decongest the main station hono okay and unse nkwantanum hono now is operational say nti say enua bema ayi Mr. Frimpong astarte bibi wo ho a wo ma mu fi sei no omom enka ho omom ba omom nka ho say de be ya hono so hono e be free kakra because no me call hono mandarin da hono man who say yes look at this space abun pa yes oh space abun na ho chire oh yes now ho chire papa enti I think so on this note you know obi a waje store ni bi obetumi akobie oh yes say no what we are announcing is that so onim say waje store ni bi brabe bie yes within this shortest time na brabe bie because ya person o so busy na pressure no sa congestion na wo krum no asobete na ye nua from pon wa ya de panti yesre kro na wo area ha nyina jedam odan kwanta abrase esem ayire bi ofo ase otwere so ni sa areas ni nyina mo ba na sa mo beto sa provision na mo si ho preko o to ana wa faka no wo ha na wasa ana cars na mo load fi sa areas no say no na mo ha mo hu makokrom mo station wo ho a ayire bi ofo ase abrase na sa odan kwanta area nyina no mo station ne nkwantanum station nti wo badu ha ka ho a se de be ya o ma mbeto no ne o ma no wo ho na no o mo mre nkasa bia o mo sa so akokuruma kofaka o ho na na ka ho o fa na o to na kwantuo so yesra atiefo mo nya sa amaye na ayi ase ho no sei na waba no Frimpong ho de na mekan enframa fa o kama unse soro ho no congestion do so ntini na unse ho special there's a lot of space down yes no congestion bia that was Monday me call ho oh I love the place people were there busily buying but according to say ho no she be any ho the place is very open fresh nti yesrate for okay ya te da say ma yanko Yira Isaac so na afi enti ba bia dunu dia unu say farmers day nti ma ya data ne misinformation embrem now we take time na aka no na omonka ho asem okay ya te da say bebre Jesus ena na no CCC and Yira Isaac yentie we oh okay yo we dey anapai dey boko Mesomindi Kanchia and Penny for Mami, Honorable Victoria Do, your Municipal Coordinating Director, Alaji Zuri, any penny for Omo Assembly, any Department of Agric, your staff, any equia for you, and I paid the boko, say, I finished, ma, ye di equia for that. Intino, say a banner.
yɛbɛka ho nsɛm na obiara te sɛ mmere ne du na ɛnyɛ Accra anaa national pɛ ɛna yɛdi farmers day yɛdi wɔ district municipal any regional level nti yɛn deɛ no a yɛbɛdi no ɛnɛ no yɛbɛka ho asɛm kakra okay nti anapɛ deɛ bɔkɔ alright na kyɛ sɛ wei nso so ne neɛ ɛtɔ so aduasa nkono yɛhyɛ aseɛ sɛ yɛ celebrity no alright nti ɛnhyehyɛeɛ ne sɛn yɛn a ɛwɔ mpɔtam ha nom no ɛnhyehyɛeɛ ne sɛn mo aka yɛ nyinaa abom anaa municipality biara bɛdi ne deɛ municipality biara bɛdi ne deɛ sɛneɛ ɛte dada na okay sɛneɛ ɛte dada nti woba yɛn ha nom a afi yɛn ha deɛ no afi yɛdi wɔ isɛm na okay dwumadie no bɛkɔ so okay ayɛ 1st December okay ɛyɛ holiday so okay ɛyɛ sɛ fia dɛ ɛbɛn na wɔtwe exactly ɛna mokɔ isɛm exactly every bɛn yɛbɛ start 9 o'clock alright na sɛn yɛ na mo fa criteria mo use de yɛ selections no kwan a mo fa so na mo kyerɛ sɛ wei ɛwɔ so ɔba bi wei wɔ so ɔba bi ɛne ne ɛkeka ho criteria yɛde yi award winners no deɛ ɛyɛ about 10 indicators ana nyama edu ɛna yɛgyina so ɛde select award winners no but deɛ di kan ɛsɛ award winner no ɛsɛ oni extension officer na ɔhwɛ ne community no yɛn yɛka no operational area ɛsɛ at least no ɛsɛ ɔne ne ayɛ adwuma 1 year that is the basic one minimum na main criteria no sɛnea mekan no first criteria no sɛ diversified and integrated farming operations nti no normally no yɛ start afi na extension officers no yɛmɔ mo ha kwanya sɛ obiara submit ne nominee farmer onim sɛ ɔne na yɛ adwuma a obetumi win award na yɛakyekyɛ mu yɛwɔ serious group yɛwɔ livestock group yɛwɔ best female farmer yɛwɔ overall best farmer yɛwɔ physically challenged farmer yɛwɔ youth farmer nti saa categories no nyinaa no extension officers no ɔmo submit ɔmo nominee na yɛ assess ɔmo on the indicators na mebɛbɔ so no nti no deɛ di kan yɛ diversified operation deɛ yɛka ne sɛ ekuadwuma no a wɔyɛ no ɛnyɛ sɛ gyina adekoro so pɛ ɛsɛ yɛ diversified and integrated nti sɛ ebia wɔyɛ ɛmo a wɔyɛ ɛmo wɔ brɔdeɛ wɔ anyɛmoa kakra ɛna ayɛ integrated in a sense sɛ ebi po a mpɔnkye ne nyama na wɔwɔ no wɔnyɛ no ɔmagya na wotumi edi fertilize ɛfrɛ ne sɛn wɔn dɔban no nti ne nyinaa no team no ɛbɛ assess meka say for the past 2 weeks team no yɛ assessment ɔkyena na ɔmbɛwie nti a very vigorous assessment ɛna the second indicator no yɛhwɛ sɛ edwuma na wɔyɛ no wotumi bu ho akontaa nti wo records ɛte sɛn nti no ɛsɛ ɔmo hwɛ wo records evidence sɛ nyama na wɔyɛ no nyinaa wo keep records na ɔmo ho sɛ wo bɔka anaa wo mbɔka nti ɛno so no ɛno marks no koraa yɛ 10 marks ɛno na ɛso paa ɛna afei so yɛhwɛ boa a community na woyɛ efuo na anaa wote mu no deɛ mboa na wode aboa mo agric ne woyɛ adwuma wonya nimdeɛ foforɔ anaa wokyerɛ afoforɔ so ɛwɔ wo community nti ɛno so no marks wɔ hɔ a friend is yɛde bɛma wo ɛwɔ ho ɛna ɛkyerɛ so no yɛhwɛ wo knowledge on environmental awareness anaa climate change yɛhu sɛ yɛnwie mu no asesa anaa nsutɔ no asesa time a bi wɔ ha yɛni da so sɛ nsuo bɛtɔ ɛntɔ time a yɛni da so no na atɔ wohwɛ afei a every 3rd week in June nsuo no si ne ti ase mpagya ne ti nti deɛ ɛpɛ sɛ yɛhwɛ wo nimdeɛ wɔ so sɛ wote saa nyama no ase yɛwɔ eburo bi wɔ ha yɛfrɛ no abɔntɛm ɛno saa eburo no sei no sɛ nsuo antɔ koraa na wodua a ɛtumi gyina nti yɛpɛ sɛ yɛhu sɛ abɔntɛm no ɛdi 2.5 months anaa 75 days nti yɛpɛ sɛ yɛhu sɛ wo nimdeɛ wɔ ho ne sɛn sɛ wote aseɛ sɛ yɛwɔ varieties bi eburo variety bi ɛyɛ drought resistant wotumi sɛ nsuo koraa no ɛyɛ minimal
wotumi dua ma no yie nti saa nyama no nyinaa no yɛbɛ a friend sɛ yɛbɛ assess one ɛna afei so no yɛpɛ sɛ yɛhwɛ sɛ wonya problem a deɛ kwan so na wofa so solve ɛna woyɛ adwuma no so no wonya nimdeɛ foforɔ bi mekae sɛ mewɔ me former station ɛna ɔsɔfo ɔhwɛ gidi for Savior Church of Ghana mekɔhwɛ nefoɔ wɔ akyimosiem mekɔɛ no ɔkyerɛ me biribi na insect bi ha ne koko dua ɛna ɔmo abɔ ho nti saa insect ɛfrɛ ɔmo cocoa stem borers ɛna ɔkyerɛ me sɛ deɛ ɔyɛɛ ne sɛ ohun sɛ ɔmo bɔ ho a na wafa dua ketewee bi na wasensɛn ho kakra na ɔde esi tokuro n'ano nti ɔde si tokuro n'ano a insect na ɛwɔ hɔ no ɛnya mframa ɛnhumi a ɔbɛtumi atena na ɔde nti it's an innovation nti yɛpɛ sɛ ehu sɛ wankasa no so no sɛ wonya problem ɛwɔ what are some of the innovations nti yɛn no as agric extension practitioner yɛfrɛ bibi indigenous knowledge wankasa no so no deɛ ndi woyɛ because kuya ne kɛkɛ ɛsan sɛ 24/7 woyɛ adwuma nti no wonya problems deɛ kwan so na ingenuity wotumi di asolve some of your problems ɛna afei no so yɛpɛ sɛ yɛhu sɛ nimdeɛ no a wode yɛ adwuma no so no sɛ nimdeɛ foforɔ ɛfi agric department ba a wotumi so mu de yɛ adwuma mekan aboabo ha se no yɛde brobe foforɔ baa a yɛdua ne nyama no brobe dada no na yare bɛku no nyinaa nti weyɛ brobe foforɔ nti wotumi di saa nimdeɛ no wotumi so mu ɛyɛ adwuma nti all those things alright nti weru mu nyinaa yɛ nneɛma a mohwɛ before team no alright okay but there has been this myth for say oh deɛ ɔkeka ne nyinaa yɛborɔfo na ɔkeka ne saa kɛkɛ ɔmo nim ɔmode bɛma wɔ mo menim sɛ wate bi a ɛyɛ ayɛte na nti na mewɔ ha a mekyerɛ mu no the integrity of the process is very key nokorɛdi a ɛyɛ sɛ yɛdi ɛfa sɛ yɛselect no ho no ɛyɛ very key ɛsiane sɛ farmer ɔbɛgye award no sɛbisɛbi farmer no ɔnyɛ outside the municipality ɔte municipality no mu nkurɔfoɔ nim no fuo enti no sɛ sɛbi sɛ on deserve a obiara nim and there will be issues people will start now we cry those are internal team no ansa na ebe start process no 2 weeks ago no yɛn nyinaa yɛtena ase say the key part of the farmers day no is the work that they are going to do okay mejitom say there will be influences it's not say a competition human institution human institution obiara per se onya overall best but we have cautioned ourselves okay say no matter the influences no we should leave say farmers are on be winning award no ye bom din a say they deserve it that is what I want to say all they right. should be farmers who deserve that okay nti Nyankopon ya ademo a next week Friday exactly and adwumadi no bɛkɔ so isam at 9 okay the obedi first dia na mode ma no ne obeto so mienu dia na eno de meka say saa kasa no yemfa nto hansa na ye ba hɔ a ye beba be hu nyama ye de mo nyama no be so ni ɛna no enkran ni onya best ayi hu say ma ne bicycle ɛna me ka say ye de no bicycle o me stress say dabai oh ade wen hu trend ye pa on the day me ba Mr. Man card bi assembly na Lucas Ifile mama yenti ase won say o say best farmer no overall best farmer no won say more extension officers across your municipality ayi nti ebia me de obi aba say we dia me hwe obetima ye overall na nipa extension officers by 5 e dia ba oho no they do be a committee that will now go around all those farmers and sana they will arrive say okay ye hwe no farmer we max onya nti the competition is yes ye now ye nim so farmer we ana ye dia man dada because extension officer bia gidi say one no farmer na o dia ba no he's qualified nti say nipa 5 dey buy there then the committee that is it ne ko hwese ampa e ko hwese niam na wa list say ni farmer no niam say no say the all can the knowledge about farming technology near di no so it's new say somebody attached omukra omunim nipa kra omde amana me da say Jesus me da say me ne wo kasa yi team no kra of fault omo ye juma omo kwa himachin yes it means tomorrow
ana omba mbewie ansa na for the ombe class past 2 weeks. Okay. 2 weeks ni na omde yes just assessment no. Almost what you might to your cano nti nyanwa be brisa. Na sisi you know, yenim say ya kase farmers there normal MP ba be kasa, MC ba be kasa, onso be kasa, we ya we ni nyani asore ko. And at this time they are most spicing it up with a different way bia. In fact there will be variety. Now it should be a surprise component. A idea I say a surprise. Intina make us say me to stress say ye nyina ye beba ho. So that you because idea a surprise they me the 2 Japan. Na surprise you intina. And surprise nso dey betimi a bicycle a surprise. No, it will not. One day. Now also was a surprise. And I surprise what they know hammer bicycle. Mami ko ejaya ho no so yentie di ono. Mesa ba biom director. Ejaya apomo ko biom. Nyame adom na we. Nyame adom yenso ye ho ye pa. Ede nyame ase. Mesre na emse strumboka ade bi eto mu se ebia obi eye best farmer na ebia award a de menipa no ebia na sebe ni ese bia mpanifo ye na omo anye niye na the rare person and kese de emano no we nya no em say issue kakra but mestre say the director name in Jesus e kan ye no process bia in fact ye mpanifo ehwehwema because say ameka say farmers day aye nyina ye bedi no ye wo planning committee e wo ho no mo the planning committee no enye sebe enipa baako epe. Okay. Officers beye enso ana enwotwe ana ewo saa committee no eso aside eno nso kra na yesa wo sub committees ahodo ewo mu eno nti no yenuanom a ewo field a omo assess farmers ni nyina no omu wi omo de omo report ebeba na ye ne omo atrase abobo mu enyina na ye hu obi a ebre no so a o deserve se esese ono ana ye best farmer eno nti se be nya ba akofo ana te baabi ana ebre no so ani aka se o yemfa we mra as a best farmer obo mestre farmers day a o men afi bia yedie no ye ade a ye de asi ho wo o men yi mu se ebre no eso afi bia na se ne akuafo esi boa o men na o men timi fa ne ntampa efrenti no ese se ye bo akuafo aba eso na akuafo yi no omaboa ya omen ekwan ahodo pi eso se nya akuafo a emse menu nyina te hanom no anka ye ntimi metra ha akuafo eboa ya ekwan ahodo pi eno nti ana mpanifo hu se esese ye de saada isi ho eye afibia na ye bo akuafo abaso dwumadie ehya ase eye 1985 emse ye hwe 83 ejahihie be se oman adwapade be hihie ni am eja aminjua no sa ba kwasem kwa de ate 39th de omo ye no efia de be na wotwe nti yapese ye my attention ne be no so ko good enti obo ye hwa emse ne me pese nka me twen wadwen ejina so eye se on se afibia no se di farmers day ya ye de ehwe ohawo pa normally ana akuafo no ekom na ya hwe appropriate solution to it enti yedi wi a ye report na ya kire se bi akuafo no ohaw kesi se pa enti ebre no eso na ye submit report na empanifo coordinate sa na ma ni nyina wi a na o mahwe solution to it ana se ya hwe ohaw kesi pa ye mvan se eastern region ye nyina ya report ko ye ohaw pa how ye no ye ebi ade baako na at national level no o mayi de atoho ya behwe regions ni nyina enti eno no aban no ehwe saa ne mani na afi wa ye ehon plan a ye de be solve saa situation no enyina se be ya akuafo no so ehon be de ebe hare wo mu sese ye ka ye akua oman no aban asede se akuafo oso mo asen meboa enti sese bi a okuani bi ate ne no buy anase ne niam bi in terms of say ye behwe na ye system no aban betimi atoto na kuafo niam a omo epese omo atwafi omo mfudie mu ede ba eye idwama so abeton no se aban hu se ebi ekwan na ho obeyi kwan de ama omo se be omo betimi de omo no ba no nyina aba yetewasi ya me ba o yetewasi ya nche se no pese o kire ne se
farmers day nyɛ sɛ yɛdi ne saa kɛkɛ dabi na mmom yɛdi de identify ɔhaw a ɔmo kɔɔ mu afi mu no yes ne ahwɛ sɛ de yɛbɛtumi asia no meda ase bebree ma yɛnka ɛyɛ snit nso ho nkɔmmɔ kakra yi wɔmo sɛ baayɛ ɔmo nkuta ɔmo nkura ɔmo sɛ yɛnka nkyerɛ wo pɛn ɛmfa ho ne adwuma a woyɛ nso bɛtumi ate kakra to hɔ no mo ɔdaakye nti yɛka ne sɛ yɛ wayi w'ani no fa ne personal na ɛbɛboa wo papaapa obi sɛ yɛka snit deɛ yɛ ɔmo gye bosomi akatua mepakyɛw sɛ wɔbɔ mpaboa mu sɛ wo polish mpaboa sɛ wote edwam ɛyɛ me maame abɔka wo papa abɔka wo bumina mu abrɛw mu nyinaa mo mmra na mo mɛtete kakra ntoɔ kakra bɛtumi aboa wo kamakama paa ɛyɛ wo daakye ne nti fa ne personal ebiom yɛwɔ old age pension benefit ɛwɔ hɔ ɛno no ne ɛyɛ ne sɛ wonyini na afei ahoɔden ne hɔ biom a ntumi nyɛ adwuma a ɛnteto hɔ no a woyɛɛyɛ no ne abɔ akyiri de wadeɛ de ama wo kama ebiom yɛsan ɛwɔ deɛ yɛfrɛ no sɛ invalidity pension benefit ebia ɛnyɛ sɛ woabɔ akwakora mpo ɛna wo ho yɛ den a wogu so a wo contributing kakrakra yi bibia bɛtumi asi na watɔ fam wayɛ mmerɛ a wontumi nyɛ adwuma biara snit ɛba bɛgyina mu de ama wo ahwɛ sɛ wo contributions na ɔmde kakra bɛka ho na ɔde ahwɛ wo kɔpem berɛ a wobɛfiri ateasefoɔ asase yi so ɛno akyi yɛwɔ survivors lump sum benefit ɛwɔ hɔ ebia ɔna ayɛ breadwinner ɛwɔ abusua no mu ɛwɔ sɛ wotumi agya ɛyɛ bɔwerɛ a ɔkyena bi wo ho yɛ ɔhene a wobɛtumi de atiti yɛnte sika no nto wɔn kakrakrakrakrakra sɛ wonni hɔ mpo a ɔmo depend on you no ɛbɛtumi aka sɛ yɛ maame yɛ papa wogya n'akyi yie mepakyɛw ɛyɛ wo daakye ɛno nti fa ne personal sɛ wopɛ sɛ woyɛ saa contributions yi a ɛyɛ wo a wodea star 711 star 9 hash star 711 star 9 hash na afei watoa so na wayɛ wo contribution no kama anaa wobɛtumi akɔ sene to wɔn office bia no na makɔdi nkɔmmɔ wobɛfrɛ wɔn 0302 611 622 0302 611 622 ɛyɛ wo daakye ɛno nti fa ne personal mame sa mmra na yɛmpra prakyiri no afei yɛhwɛ ɛnsɔre so berɛ ne kɔ paa mame sa nkɔ menua wowɔ asɛm ka na mpɛ sɛ yɛ data wonu sɛ afe biara wonu sɛ yɛ celebrity farmers de a yɛwɔ botae bi ɛno na nka meba so a yes ɛno na nka meba so mpɛ sɛ kɔno this year team no adwuma ɛwɔ sɛ wobɛgye akonnwa wɔ ha ne yɛyɛ ɔhɔ no so anyɛ sɛ kamba nka wobɛtena ha ne yɛ nyinaa yɛ moderate yɛ na yɛ kama paa ɛnti director waka de ma memmra wɔ hɔ no mu straight afe wei atifi asɛm no afe wei no botae de no protocol say delivering smart solution for improved food security and resilience. Meka smart na ɛkyerɛ sɛ sisi a phones a use a friend say smartphone. And no the same concept and I pɛ sɛ yɛhwɛ ɛwɔ yɛkua adwuma mu. Ade baako ha yɛkuafoɔ yɛ finance and agricultural finance and agricultural credit. Aban ɛbae no or the planning for food and job buy. Na planning for food and job no so ya review. New one no ebe start afia ye komu. I friend no PFJ2. And no the ebe ne say it is coming with a credit system. Me pese me chire smart na say from that perspective. Say aben say credit agricultural credit na a major issue. And no the second phase of the planning for food and job no purely a credit system ma farmers. But this time no a private sector led ni say nkrɔfokuo bi ɛbɛgyina hɔ a yɛ from aggregators ɔmo na ɔmo bɛma yɛ kuafoɔ no input a ɔmo de bɛyɛ ɔmo dwuma on a credit based system na ɔmo wie a ɔmo agye ho sika in the form of produce nti ɔmo ngye cash but ɔmo bɛgye aduane no ɛde etua input na ɔmo de maa wɔ no nti data bɛbɛ ɔyɛ hwɛ ne sɛ ebia medɔ afuo wɔ aboabo ha na maba te sɛ momo ne saa mpanimfo yɛ a wɔka wɔn asɛm yi na ebia maba bɛka kyerɛw sɛ mehia sekan a mede bɛdɔ anaa mehia Wellington boot na mode ama me asɛm ka o nti sɛ mode ma me na me nso mede kɔkɔyɛ afuo no na sɛ nnɔbaeɛ ne so a memfa sika metua nea wode ma me no na mmom nnɔbaeɛ ne bi ɛna wobɛgye I see nti no so the challenge say yekuafo credit agricultural finance and sika omo de be yi omo dwuma no e ha omo no
under the new phase of the PFJ, no, it should be a thing of the past. Into their in Sabrania, they bought the new phase. They say they are here ni wasasi. Oh, okay. They are here ni wasasi. They are here ni wasasi. But there's a caution. Caution is over the years. Abayan kasa input or the my for on credit no. Da na yeka. Government goes, government comes. Every form of credit buying the my for no. It doesn't end well. But this time around, you know, private people now from aggregators no no. And she any somebody outgrower scheme. Or they ma no ebeji. And it's all part of the smart agricultural delivery system. No yes na ebe ma eduane aba. Se BBC kra na and na friend resilience se BBC na ewuso man kra na still no there will be a backup. Make us no so no. Wo hwe yen man sim ha se ya. Ye wonyame bia ye ya ebeboa yen. Ye kua ye nyama ne bi ne se wo hwe a ye dua mu emudua no so no ama fidia omu CM no so ewo yen municipality nti wukọ fidie bia ye CM no nechi ne se no bo se ye hippie we bi wo ho eya na ye digya atomo na ye ash sa we no eye good for a friend say ya sase no srade okay nti no wo ba agric office ye chiri ho se ye fro ya ye ho climate smart center as say amene wo ka say ye dua ebro ho ebro na ye dua no fertilizer udua ebro a ye man fertilizer ahoro mienu ye man first one friend NPK second one no ye ntumi ama na ye man no friends rice bioca no they are ye friend bioca nti ya ama no ammonia na ya ama no urea obi ehu ebro no say ayefe but obi enim so say at least na ye man two fertilizer no ya man two fertilizer ye man fertilizer ba kope nti the American akonu say these are all smart agricultural solutions say ye use emuntet na ya no to enhance agricultural productivity say agricultural productivity so kosoro na kire say eduania na eba nti team no some of the things that the team is looking at is some of the amabobosu okay yate and na me pese me kan we so to so we this year ni edi wo isem nti no nkura eben esen labi chrome yebua kekreke esem odumase omun hia say ombe faka they can easily walk to the grounds this year no so no ye kria for no bi omu de nya award ni bi but omu di eduane ba ase nti sankrofo no ya na ya mom bibi kakra this time no so no this year no ye hwe say sankrofo no bibi na ye de mom no ebekọ enim kakra nti me pese me de sa efrenese okay e de eto aso yate megidi say ebetimi asan I do this before farmers way yeah say bit my side next week yes na intumi m1 nya akamu bia ne intumi bisa ya brain nti ya de besi ha no mo mesre na munyina mu nsem a etwatfo 30 seconds yo I mean start here yo media me kana say farmers day bia fi bia yedi obi na kan o say o ya dia be say the director kan afi bia yedi ni nyina no na esua ade bi efim ndi this year farmers day na eba esem no on say ya rotate yakoya bo akrum ya ba odan kwanta ya san esem nti yesre farmers no mo area ho nyina no said already can extension officers were nti yesre ye farmers o momra mate director of health agric nsema obeka no ana nsema mpanyimfo no beka no obi wo ha bi asem bi wo ha nipa no beka kra na so wa peke mate me da say farmers day no so no ejina municipal assembly no so municipal assembly na fa ho ka bibia no dodo na ejina mo so nti no asida na ye dey my maami ni ye mpanyimfo mo wo assembly me kasa no so ye ka ye MP so over the years overall best farmer award no ono fa ho ka nyina nti na me ka say ye farmers day na awards na ye sonko nyina ye MP so na companies bi ni ejuma krokro bi me ka say no a amoscom also or the donation ebre nti no sponsorship team no still no more follow up
omo be donate no omo donate so aye mom hana certificate e kire say omo ye bibi nti ye da omo nyina ye da ye kuafo ase. All right. Ye da Ahenkan for so yes ye da se ye ja ya obo kakra meka ni say say yeguso eye ncheche no enyina no yesrew nyame eyadom na ye ne emenyina wie as a planning committee na ye ba beko farmers day no efiada na ye be ba be run amanfo through se ne yesi aye nhihye ni enyina se ne programs ni nyina be si akọ yate enam se awia no enti bi kra na ye tam no na yakohya se be no nwotwe ti ye be ma obia aso ate ye da se bebre otwieri amponkwa mi ensanie asase ya ensa abusumi yasa ensa ensu wodu a mo twa ye ho hia mo nsanie nanano mo die nie mo mo twiriri na mmegye trada asona agona oyuko eni bretu adua na eko na asachi ni ase ne ensa manfo mo mra mmegye nsa no na mo nyina ye kye gidina pa ina na kwa mpofo wunsanie ina na ye agye wunsanie na kwadwa ase brabegye nsa no na kusi brabegye nsa no akusa brefie kwa mpon wuso wunsanie nanano seme frem a enye boni bi ye nya kwa hosan ahoodin nyansa eni odo ye pebia mumi yenya bi mo nsiro nyi nkyere mayen mumi ya asentre mo masabi oyare boni bi moyen mo maye nyama ne mo mi ye ni mfra mo mi ya sunsi mo mi ye nwawiawuo mo nhyira de obenya no mi ye bi adie obi obadwin ye ho adwempa no nanano mo nsrema ne bibia nko no from mo nsiro nyi nkyere ma no nipa bonifo a ompe ye ye ka ne nko na nkia no aduane aboye obi obadwin ye ho adwembone die nanano sremo ara obi ntonsa emfa nhyira ne busuafo mama ade ye ni nye na wi akete na adwembone emmonitiri